we are talking about. I'm asking you because they are the people who are even in the room that they have stamp, they have everything. Do you see them? Listen, when I asked you for a receipt, you told me the receipt is in the office. When I asked you for a receipt, you said the receipt is in the office. Okay, fine. For the post for be deposit jumano at the atane no. Yirim so mo madan ban to madwumo se so amedwumo se so Dubai wo mu di sika no se tuama me. Na we e ka se me tuama wa me sa kona me babiom kura no a won hwe post for so gina obegye me. Je na me ntwa mfoni na ne we ya na nka me ya kire mo. E no se da ehene ha we de Ghana mran enko na kodi vu mran nsem bebre. E na se ya so ete se bomo baba no wo ho no kofi ya to aso. Ye ko wiensem no e wo Jamaica man no emu. Na sebra kasensu kese bia to manframa jampantudu bia bo Jamaica man ni mu a adehye bebre na sebra kasa wodi nseme e wo Jamaica bontre so na sanframa eboye yese afa no Melissa de asema bafie amanipa dom ena sebre ya kasa wo mo ho kire mo pa na amanebo ni kire mu se efiri bra sanframa kase ne boye ni nsu eto ye no nam so ama Jamaica kuro no ochemu miensa na so ochemu nan a emu miensa de sebre kase yi enkane abia ni ho na network bia so nya adwuma ema kuro no akọ stand still chese omu gina fa ko a bibia nkoso na amanebo ni kire mu se enipa nan ena animanimu ya wa hunu se wonom afiri mu ya emu miensa eye mema ya baako eye oba ye mprempren de St Elizabeth Parish Government Minister Desmond Mackenzie ono ana de betu dwa wo chese sebre kase de wo mo ewo ayaresabia ho no mo a yakura emu no na Prime Minister Jamaica man mu Andrew Holness ena ono nso de nsem hodo betu dwa wo chese ensem ekoso nyina nsentwerefo ka bie nokure okwa be fontenten fide ne so amfo nyina hodo afa ho nyina ewo ho no mo a obenya bia hwe na wo kire se ene Jamaica man nu nko na sebre wodi nsem ensan frama a eboye no uko Cuba man mu a saa na akoso ho no mo a aseja pade papa ama kuro ni fa nyina ayiri Haiti enam saa frama yi aso ama nipa be brado nunum 25 ana mo nso ato na nanom wonse do a akoya awre ho sem kese pa wo Jamaica ene ne mountains there say most your friends say Melissa frama ne bofa Ghana Hurricane Melissa yeah na Ghana dia na ekoso de mehwe adwo yanki Elfo ya de kasebo no wasi ana motinti bia mpani se koso aboboa no an esase free baako ni ginata aba na wie ye asofo no mienu ne eche prata je de anu fafa bo mu atede ma wo koko baako tuntum baako asonaba ohene kwabena boat meneminia abrewa ba kofichumesi da se ebru anya do ye so de na ASEMBEBADABI akure nkai ni nyina hye ne botomu apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swab? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadaw in Fidu Yunka, or pharmacist in her bashop. FDA, I did in Cratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Now conta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for the perfect series up to 1 dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books BAB, and our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equally basic 6.
6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bi ani ho a perfect series ani bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba and na so we de school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first up any omomu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a ye hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo won bra. Wote no ye pa. Online high school. What's up guys, Russ here. I'm super excited to tell you guys about the new movie, Sarah's Oil. God gave me that land for a reason. It's a sign. I believe in signs. In the 1900s, there was so much tension. Young Sarah Rector has to overcome. It's my land. You want a war? She overcomes it because of her family and her faith. Dear Lord, help me keep what's mine. Her name is Sarah Rector. You're going to be hearing a lot about her. I can't wait for you guys to watch this movie. Make sure you check it out. Sarah's Oil, rated PG. Only in theaters November 7th. Tickets on sale now. Sumieno, esan say ye online school ti. Awu phone say sika bebre and toto provisions. Any niama enkewo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer and any keka ho. Tuition fee per and abitua. Eto sumiensa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina, aye PhD, doctorate, any MPhil holders nkoa. Ni ehu hia odi besua de wo SHS online, aye laptop computer, internet, opepa ye disua de, na enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne ya. Na wan kra no frɛ me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Before ye ton kwalendua. Twen. Wo ye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asem bambo e wo ho. Eya a wo gye amanfo ho nsem edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo gye edin ne number. Bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa mu. Se wo company e ye kese anake to mpo a fa obuo ema afofo
for kukuomu asem ho. Register with Data Protection Commission of Ghana. Eyemra na ama omu asem a woje no ebenya bambo. Yebema onchirechira wodi bedi wedwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and now for 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Asante. ASEMBEBADABI. ASEMBEBADABI. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. ASEMBEBADABI yo. Akakune bete. Onua. Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. ASEMBEBADABI o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Otec ASEMBEBADABI woha. Wuko tie. Hefa piao. Adani muguhura. Ayeye ni na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso the other many panel, and no wedding, Professor Eddie DG, Otec, Yamima on Numano, and Cosso, Opinion will be a man, and Cosso, Nintre, and Cosso, about war, and Cosso, and can come for a man here no more woman. What we need not da papa, more more than and what they know, Madia, and the son in Casanope, and one hour their man, what their family, also would be a slayer making a theatre or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia from you. They do so almost. Na ni asemo edini omo kwani mukura na etuo ma asekan enwonu tutuo nso omo mpaaba omo da suguso a eye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bidia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye putu sema yo ne ya ne ya nekrese wo mu guye ni ma se nyesa no mo tie o mo ka se adwuma na o mo ye no embra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ wo din baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen amen. I just say, a man for Kabia. Oma Futri, who some say. Say, ye bepe say, ye befre wo yeria, on any walkway, wa, and now babano, e ufia ha, obepe. Untu, tunan untu, mate. Say also be to ama watch. Okay. Okay, but any das. Meso ma yena de ma odi na busua oboso ho akire mo kama man ho ba se from any otrimo den. Nya mitrimu na den. Mitrimu nya den. Me wa memia ohu se me kwa odi se me nipa bonini. But o ba me a na ba hu se misuba sitie. 1 me mpasisie. 2 me mpenkwase asem. 3 me mpa obi yere. 4 wa de ha me famisa ngoka me mpa obi bia de mom o mo wani etre wani nton de a meso mo hu se ewia se ton kan dokona ejimako enti amanfo a ema wo no mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won. Yes. Enti se si a wo so unu aba ne we oguo ogu hen mikrom adenti no oguo na me mama na dem vemienza aha mi dadam 3 years also na 6 years what times in the 2 wo da dem fie miensa so also na 6 se si a no ono de na aye no se ogudem ontimi nante ogudem ontimi nante na wa unu aba nso no aye ne se aye ma na me do ye mesale ye baba mama se emfa boni ntua boni ka papa kai Psalm 109 verse 1 to 13 o se de David bompa ye tia na tamfo David kan se na tamfo kura owu a ne yire kura obawale ne yire ye obeja no me ne kurukura anwale ne manya se sabo ane ko bofo ASEMBEBADABI mimi na dem na didi masa papa yu habore nya hwe misira yenko yedim nti wa ye ne den ogudem nti obeda asore
6 years obe sorry infiansi achi one ne ka sisi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no oya mi o sab maka kire say o ma me dadam so o ma dadam 6 years waka kire no na me suro no akosi alare e de asem ene de waba na Krobea na bedwafo ene na tiefo nyina enim okay me sam ne tete ene ne tentene say me no ba bi ana share ene yinsan bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ma no woi mito abadin no wie no na te gana mrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makula no ko school gana ba ya o say akura ni yema ba atima ya ko siafo ho no wa fane to ne twantro ne papa mu busa ne say o say akura ni yema ne ba ne de na wo no ne papa wai o so nim ne papa no o son daya na o yema ya o ye dai o son daya na o yema ya ona na ne papa akura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busa no o ni asama obaka ana ne papa mu busa ne say onka on person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o ni masamaka de beda onim ile jatabiribo ile jatabiribo jatabiribo OTEC 102.9 FM. Lase musu binaka ya minyami beye free musu yimo Wayena jawa sri buenyo Wabra bwemo Nyami Yenu na wampara yeni apiuna Lasara wabinaka ya minyami beye free musu yimo ASEMBEBADABI Nyami Yeno na OTEC 102.9 FM. Wayne ya chawo Tiena ya Krobea Akinkawe ya chawo Ewradie ebrana bekenya mi asema yentie Akinka cheba busmi ase OTEC 102.9 FM. Eno na sawama Sawama ASEMBEBADABI within the Yehowa, when Yamimu Yankopon to Trubon, body, when you're ready, Obumpuni Trade upon you, the Mankoma, and then Yankopon Kwamia Sasura, Ogumi Yami and no Brian Sucom, when Yami and Yawani Amin, among some Moria Yami, who told Seba, watch us in Yami and by them. Yeah, that's OTEC 102.9 FM. Okay. And now we are Odumankuma Nyame ayeye enka wudin. And now we are Odumankuma Nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron. Arafodi adehye awiai yema yenho ha. Yema yenho akwaba. Ema yenho ye hiehyia. Aha eye OTEC 102.9 FM sunie enawiai yasehie bio ebrena so se yede ASEMBEBADABI dwumadie no babesom dwumadie yi yede som wo OTECFM so
Kumase Asante mania inkromu ene yewo 102.9 sabre ya ye ka say ye live ewo ye social media handles ne so awiei baby biara o hwe ye mfiri no wada meburu eya ahye mawuni anum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie na wonya bi nso nhwe ebrekro na mu na wie wadwenkyere wo de betum ewo comment section ho amaye ye beje na yakan no kama wa afidikase yi so ne ye de amawo enada yi a ye hie ya no akai ahye ne nso se ba bia wo hwe ye mfiri bia no be hye adesua ne ade kire dwumadie no ye nyina ye nkan adwene mpam ho ye nsua de ye nkyere ye ho ade sebe da meka wa afidie yi so se wunni panini pa bra wanante no akoto se opanyini pa bi tu ne wafaase bi ne nana bi ne babifo no eya yedin gina ho na tie bi de ye wom na ahwe beboa no fa tu kotokrium na fa ye adwuma eno ene boa ema abrabo no ekoso medi de Krobea nana yaw Asante enawiei ogi amanie enawiei apesemakana nanie awiei Krobea jata mesan we hia bio ewa afidikase yi so a ye ba besom aba de achi ami akwaba ye jagra what to say nyankopon adom ho ye pa na so adom kro na me so be ho den ye de nyankopon ene eye yawada ene nso ye da foforo sa twedi ampoto trobo nso kwa me ba sa yi adom no ode ne nso asan fem yen awia ye hia na eye som ene ye ba be som ye besua de na yasan akere yen ho nso ade sa eja kwa me wo ho ona na me wo pa ede nso ye da foforo sa pepe na tie ene nso ye yawada no kure yesufri ya wada yame no nioma wo ho sa ensem wo ho na sesei no se wo hwe sene oman no emu aye na adekume betumi hye nipa abufuo ma no ye de ense so ye no kure pa OTECFM mu sei na onamo a adroba fuyi obi tumi fom obi kakra bi ateni a obesoa de agu ne so no nya ateni ketwa enioma ekoso na sa nioma we nyina no ya na ye hwem ya yahodo bi mu ho a eye sam ya ye nifriba unso obi wo ho no mo a ofri fie ba no ya hye na bufuo bi na wapie fri fie enti se ukọ offices ahodo na ebia o boss bi oni good mood ye nta mfa kasa hye no make say ofri fie ba no pressure bi a ya so agu ne tiri so wo fie a ode ba no nya asem ketoa oni good mood mu nti no wo de mo chia mo ho a pe oba bi na tena obi kan wa eya memfi no kire se no enioma nkete a ensese emanipa bufu nko a na emanipa bufu hwe de esi ye yi a circulate wo social media so a amifuo di aba se wono mo akoche wono mo abrantie na akohyemi show osojani eya duro mete ye kura ye se aduro ne nu 70 cedi enu 100 cedi 60 something show enu hunti onipa da se ne ye nya abotre eye atwa wakoma fatu nsuom onimade enuoma bi wo hodo mo a se akoma no te ne foforo adwene lenkema na esori gina so sa aso asiso a wan hwe ye enuoma ebe ye no ba wo betumi aye sa enuoma we nyina wo beye ni nyina wo bewie na akire bedwo no na afei wasan nu ho a eye den na me yes ade we ye wo factors a although emani pebufu de but the to de bia se sa factors ni bi kan baby biara wudi sa factor kro ni free na betumi ama obuafu at adeketua bi obi be ka kire no eya wa control wa de ayese radio adwuma yi ayeyi enuanom mo ye hwe ade bi ye ne etete hei enti obi ni hawo sabe Dabi an obi wosika sabe ye mu bi ye manyare enso bi a ono ankasa de de no onkan yi o yes ba obeko am obi obe priape asumdwie e de am obi make say na bia ni fie jadam ba na ogina mu pri asumdwie e de mu obi sa na te se wo wora ho o
se obuafuo whatever eye negative ye bia wo di free abonten na eba no ese se ogya no radio no do ne kwan na no ansa no abetena fidie ne so saa nete enti wadaroma abufuo bi obi be hyew se free fie efri abonten memfa nkowura wadwuma a wo yemu obi tumi de abonten abufuo no de akofie no de akoso ne yere ne maso jane wa abonten baby a ye share wo saade no eye jane ho ansa na bia foforo a wo kodo wako untie abaya bi eno ofre me a na ya Krobea Asante misi wo se me kunu fa machi o twempna na mse ada wakoche ne so pe ana o se Dabi na die nti a meka saa ne se ya ware foforo no no onte saa se wo firi abonten na wo ba bedru fie wo pake ne car me hu se car ni gya aduma o tam ne badge a obi wura Dabi street nanso se ye ka say nana for some time now wo be pake ne car ni ofie no otumi tina car ni mu a meja ne si so na ekon no wo bo. Everyone has a ritual, that small thing to keep us focused, a habit we never skip, to clear our minds and elevate our performance. But what do you do to keep your head in the game? To drown out the self-doubt and support your mental health. Because being your best isn't just about taking care of your body. It's about taking care of your mental health. Discover the resources that you need to keep your mind focused and your mental health a priority. Sa kwanya we me nka hwe me nka nchiro say ya na you say na emum busa kunu se nansen wo ba eya wo betena ka mu simadunum simaduonu ansa no abewura dem ana wo wura fie ni mu busa no de ntia na we na kwasi ada no pa bi awura yi se wo yiye breakfast checheche ni o ma be ma ne pe servo no onu te ho a wo mu didia eno se hani o se yes me pese me busa wasembi me firi makomam na ebusa wo enti unso firi wakomam na unso yima no ade se die enti na tesa tesa de me kan aye awura na num ton o se na be ma na gu home kokko se to de bia me firi office ba pressure edame so from office no ya na me mpese me de sa pressure no bi refie enti se me tena ka ni mu chesa no a me de calm me nerves e ma mia mi hu se makoma na ye calm atonsium ya sa o kasa me ho a me mpese me bubefu me mpese me nya titi bi ade akoda enti me tena ka ni mu kakra e ma makoma tonsium bitumi hu se me nipadua no aye relaxed e de ne ho aba be wurafia ansana me nso mama sa kwan no na masi oka sa asem we kire oba no o si ye media hye metrimu se eye ma e na oteka animu a opeu menua ba menua ba ma akoma sakoma sore sakoma huria di akoma ye no you have no idea nanka adofo mienu ohwe odo na efe ba kasaba ode ne dofo ntama omo ben pa o enso nipa ne shouti tiatiem eye die ntia bra koma no ne buo huri na dru sampempenso no ohune se nipa na wode ne kasa ne kura agina kiri ohudi akomatumi ye nanso de amienhwe odo so na ye dampa so a ye nkomo a yedie no eye nkete nanso because akoma ne akoma ahia nti kasa ne bi wo ho a obada bed na no pe enso wonte enso boda ho mode akoma no na edi nkomo eya asusumu akoma nhuri kire se de akoma huri a ebetumi di wu nipadua na kwa akuduno you have no idea obi dem na akoma ntia sabre obi na sinse wiem wo konfa no chi emergency na akoma ntia obi anya asem kese amia bone kakakra kabi na akoma ntia obi ewu sese ye ka se obi ewu na komentia eba ya mempre no tambo no kama epo oda ho no wawu wa hye fridge mu akomanintia enti sakomani huri a ahwekwane a obefa so a obe manage akoma no
na nkwa ye de enye ena wie Krobea masem wani eja kwa me na masem nie na mu ni adwuma pa mu ni kasa ma yenche atiefo nyina biu papa bi to ne krama na oto ne din sa abotre ye sure nti da bia okowuo ma fro na abotre ye na ode ne ko na se wan hwe wakoma mu wi a anhwe ya obekita hwehwere se wan hwe wakoma mu wi a de oba bi beka kire wo no betene wonsa won so ubenya asem se wan hwe wakoma mu wi a anhwe ya uti boye obetwe sekan matwituo obebutuo na afi obenya aban amane nti abotre ye sa asem si a nya abotre tenase dwene ho ansa na wo no montuo bi mpa watu nya wote dasi abrawa na wa makura so ye baba ka kiro ko hwesumasi de wode ya oyire pa wa abontene ho me aje kwa me pa na wo me ri sei wote ye na bum na wa twese kan woko be wiase no na aban de umoti ahwe ya na da ban prochi na akwakoda enti abotre ye me teacher bi kire ma de bi wo se obi ha pa wo nsu afa bi gu wanum sure senso gu wanum a untimi nkasa se oha obebre pa ba bi oha pa no sori firi ho pie firi ho entena ho ko ope kure na fie ko se okwa don hiri bi eche beba na akoma adwo din abotra ba nti se obi timi twese kan se nana mikokuna na Krobea ne ende ya onu nyanya asem na mikokuni ne se wa hu ne afase kan na twetwa ade achi a ye mani tuo mani sekan a yase ana okra ontim fa ntwa oda akoma na tonsuo sure nti abotra de eye monikasa medasi eburu awie na sika osena na ya Krobea Asante ono abedwafo ya mmakwa abeburu ene blessing nyako ose akra Krobea mos animidin dodowa enamewo sese ya udwumadie no da bia mi follow na Krobea udwumadie no eye kama pa mo ye very matured yenso ye dase eburu na saribedi aku DJ Uptown ene ose akra ya Krobea Asante my boss memwa ha o Mati eburu ya dase nso heti Miami nuaba ye mame mete won kache ene de ya afrem kakra after program osena na ya Krobea Asante ena hote say minua nyankopon ya daroma na nasika wose Krobea jatanie nokre yaba kaba kuto ena wose akra ya Krobea Asante me mame otie wo pa woma so high tension na ye do pa udwumadie no afutuo wom ye pese ye ka kire say we love you from afar ya tie eburu amisti mahudi ya wo kano why enti meye ne sa anso de ama why ama bibia anso aye kama na wasem a wo kano de no anu no can love nie udwumadie we ye do ogoro mensa manso asio nyunufo no ono nso aba eno omo kire sa akra ya Krobea Asante ene nyankopon hira no onye wo kese evangelist August Jamfi eno ose na ya Krobea Asante we ye great ye ma mo piafo awie ye ne asem ni midin ntribu ho ena menso mewo okay ena wie adofo ye hia ye ba besom na soma ye ba besom no enkoma ye de hya ase eye na anu ada ya na ye benada asem a eba ye nim asem no eye awuraba bia ye fra no dina efia dina dana nyako anoma anje enu ofri a oba ye nim ewa afidie yi so na awuraba de ono ankasa ni kunu ya ye fra no set edukofi ene ba ye nim ha na sane enkomobo ne tie no ye ka asa Dabi sebe suhyefa ye muya enti wowura ye hia wo OTECFM fia ha ene sabre yi a ye kasei owura no de ose aye oyo owo ye nim ha adekode a ababa wai ede ba ye fa ho eye awade bu atete ewura yi kire se wa fam ewo papa no ensem onenu awo mamunu sebe accusations die papa sofu accuse ewura yi bi wo pe mema be ma ne wo koda se wo kokoye dwuma pe
kwan ya asofo befa so obegu no eye be ma ne wo koda na ono ade ahometi agyae ohwa na edin owu enti otu anamo bi na nanamo ntio nachi wasa tu anada anamo ama sofo agye ni mu eno na eha no pa enti ama wabaha obade achiame awia ibie meni matiefo yani ana de wantie bi sa da no kai no no onu nso hunu asemu aye beken yo akra me da se se atiefo be kai ase ne enso na uti a enura da na ye brada no a na ye di sa enkomo yi ye wa ha no mo na awura fefefe bi eba ye na ni hu hancho aden o se yebribi me hia be ma bi 2003 there's a otiti free mu a mfi aduonu mienu nie oso me ne ware ampa nyame ache ye mamu no mako enum ya che se wadom ye pa na ware mu atiti de se ye kase obi afa ware mu atiti a minim se me ye number 1 enya Asem keto akora owura me sfuare ne foforo de no onya sofo edino de me fa atiti e bia mu a akire waka kire me se nyame afre no nti wakoye sofo dwuma nti mini na chi ema ye tufri ba bia na ye tie nkane no minim se kane a na nyame mfre no ne de na ne ye nko na nyame afre no de nkane ma besisa na o se nyame fre no kra ne je so se ne timfiti ase no saa ena na etie o se waje ne ho anyi na o se eniema ahodo obi pa kra ya na okaya na eseni sun kra ne se o se ebre bi aduro na opese wo ye adwuma no wo bre obesa adwuma ase se oye na pe se call kra na obeya wo se woni be ma bi na kasa okokwan so a wo se woni be ma bi akwakoda je se wa anye sei sobo nko a na owura yi de ebobo no obeya ne dai ba akokra de ne ba etoso mienu a wo mo wo no kra de be ma ne timitu na num tuo sa akwada we de onya me ba obi a meme ne wo na afedi o be ka kire me se wonya oba o ti duru ba bi kura ba ma no tim be ka kire ni se me yonku bi eso osondae na oyire na nya yare boni bi eno Dabi sansem ya kukoso edi metena ho a entena eni emejai na wo se wo kai se dakuru bi de wo se wo kọ ekwa so wo se wo hwe ne kunu no hwe no dress ya wa dress ye ne ho asiesie na was there be dressing with the envan kwakwazo mizo okobe ma o was work kasa mi kasa ni no wa boni mirim wo kuno afedi was kasa pro ntimi kasa no da hosa wo no si there be metena ho na mawu de mintumi ana wode ne nsa ekoma no ntina abusua ne frɛ ne abusua ne kra ba ma no se oma nti wo hwe ana ani edin eno okoye kura chire wo so obi ko ka kire ne se wo awareja ye nye ndi san ko na ne nkosiesie na monkotena eno osan ko back no eno okoye na be ma ne ko to aduane ma no andi onimse wode odo na aba odo obra me enidi ozo wote ya first na menu ne didi no obi amaye yi na mankama san aba se obeka asempa bi a kire me ni ti a watwa mu no afedi wode ne nsa akoma krache no ama awade no agu na we na krach ne nkwala na krach ne nchen ene be fa wo mo ene aja ana no de wakwafa nkwada yi firi be ma ni hwem be ma na yi na ni kura wo mfi no wone be ma ne try wo musa ni ska ma ne ga zo obi da bia miniska enkwala ne be di ni ho so asa na o si Dabi izenzo nkwala na omu nyinyini ontumi ntena ho ma wonye miniska emo ono nko a enhwe wo mo fizi wo hwe wo mo se dienya dachi wo be ko papa wo ana BBC a ebi wale kura papa ne ba bejiska no ndi wo se wo de ne ba na ye twe no na omu nyina aka bom na omu hwe nkwada no we eni asem a na no ewura dan na David aye owura set kofiado akwaba bra wanim kakra o target ni ya no amo abey o hote say ewura adom ho ye adofo ewuraba no a ode opanyini ba ye no ewura ni se be ya mo be kai no oba akokọ ya wasinani kama enti sofo set ni ex wife ena eti hoi
ɛna sɔfo set a ɔno nso ɛna ɔde ne baayɛ no sɔfo set nso enie sɔfo wote kwadu ɛne asɛm a papa yi ɔwayɛ ani ɛde kyerɛ wɔ maybe so matiefoɔ so asɛm a wɔka ɛne deɛ ɔbaa yi de bɛbɔɔ wɔ no wo woyi wo ho ano sɛ ɔpanyin medamase na meda tiefoɔ nyinaa so ase na ɛno ano mekasa bebree nansane nɛ no mekasa pii na mefi sɛ ɛto atwa yɛabɔ wo kwa adu wɔ afidie yi so yɛwo ano ɛno ne hia sesei ɛnɛ so masa bɛpie mpanyimfoɔ anim biom ana nnipa nyinaa a motie saa berɛ no meyere asɛm no ɛnokorɛ kwa adu a ɔde abɔ me no meyere no mewale ne 2003 na saa berɛ no sika meyusu yɛ ɛnɛ yɛ 50,000 first no saa ne yɛbɛka no ɛnɛ 50 cedi ɛnɛ memfa ne sɛ yɛka no 50,000 ana 500 cedi ɛnɛ yi menka ne 50,000 yɛmfa ne saa saa berɛ sika meyusu amde wa no kyɛ sɛ yɛwadeɛ no anyini na akyɛ so na mede na mepɛ ne sɛ yɛwo nkora mmaako anum na meyera bɛbɔ me kɔ aduwa nyinaa de akyerɛ nipa me no mansusu sɛ ɔde mbɛkora bɛwa bɛtena baabi bi te sɛ na nso so ɛnya abasantena wɔ sɛ mekasa mene no ɛwo nkɔla no mu no ne deɛ ka wɔwo biaa meto akora din mehwɛ akora mehwɛ ɔno ankasa so ɛfiri saa berɛ no nyinaa ɛhyɛ aseɛ firi brɛman ɛde bɛduru saa berɛ nti sɛdeɛ ɔbaa no kɔ adu no bɔ no akɔ sɛ mementumi nhwɛ no menhwɛ nkora menyɛ sɛyi no mete na ase baabi a ɛnyɛ yie ne senti ne sɛn ɛfiri sɛ me da bia me na mehae dan me na meyɛ biribia wɔ fie akɔhoma ɔdeɛ bɛn me na meyi nkora school fees me na metwia sɛ maame mu yɛn bɛbu sena asɛm sɛ ɔtwia nkora bi school fees da koraa no a ɔnkama mu tie nipa 5 nti ɛfiri saa berɛ no mu ba no yɛte kama kyɛ sɛ meyɛ asɔre obi kura yare a meyiri di machi na mene na akɔne akɔbɔ mpa ma nipa no mene no akɔnya no obi a wawuo mumisa no sɛ meboa ama nipa no ɔno kɔ adu na sɛ de na akɔma yɛm ka kyɛn sɛ ɔkɔgya da no akyi na memmɔ mpa ma nipa no nsɔre mebɔ mpa yɛ me nipa no ɔsɔre ɔno ankasa ɔte me benkum si wawu ama bɔ mpa ama no asɔre na ewiase no ɛnyɛ deɛ nipa pɛ nyinaa na ne nsa ɛka sikasɛm ɛne me program ana asɔfo dwuma no yɛn so de no kora ɛfa baabi no ahokyerɛ mu kakra but ma dom deɛ ɛwɔ hɔ ɔba yi fa me saa ɔpɛ me sɛ kunu yɛte me so mepɛ no ɛfiri sɛ yɛhyɛ aseɛ no akyɛ enti ɛberɛ kakra mu no wɔhyɛ aseɛ sɛ mema no nkɔ kwan so na kwan so kɔre nya mmaa so ɔne owura bi kɔyɛ adwuma wɔ kurom ɛna ɔmkɔtɔ mpaboa na ɔkaa sɛ ɔkɔ a mpaboa no wɔnkyɛ ɔwɔ mma nti ɔbɛbɛ fie abɛhwɛ nkora ɔkɔ a 4:30 na ɔbɛ fie 5:30 na ɔbɛ fie afei na atutum kɔ afei deɛ ɔbɛbɛ fie to bi a 10 to bi a nanam afia ne kure ni bɔhyɛ a wohyɛ no woyɛ abu so time a wode kɔ ne time a wode ba ne sɛ asesa nti yɛ a brantam ɛna ɔse ɔbɛba ntɛm afei deɛ mehwɛ a deɛ kɔ na kɔ nam sɛ wura sɛ wontumi ni san hyɛ no so deɛ a ɛna na gyae because ọba de okọ krom na ocha saa na wo maye a adwen bebre na ba okuru tirim nti no time a wahye no bomodi so obedi so afei didi mu afei wase na krom lu kran wonne enko biem wajai fine ojai na woto na wo se mempa bosia ma na ye adwuma mempa bosia ma na menye adwuma na so ma me enkora 5 mitwa dan ka meyesei nti seska da wo pa de me ni bi asora me yesei bedi ahwe woni nkora na abedu sabina be 8 years e ba no ana o yese obayi adwuma ana me yese meboa me na kama piska man de adwuma ana o se wa ya ko bo sha asase so awo dwabe kwan mu ho
na me ne sɔfo bi na yɛ asɔre na asase no ko hu yɛ no ɔno atena dɛ manti ntosi yɛ ntosi a ɛbɛyɛ yie nti mempe sika ne yɛmfa nyɛ ntosi no bɛma ɔdɔ ne yere meka sɛ mempene na ɔsɛ wode meyɛ biribiaa na wobɔto gu mede adwempa ba na wo sɛe no na woyɛ sei na mesɛ wafia waka amate yɛbɛyɛ na gya hyɛ asɛ sɛ yɛyɛ ntosi yaa ne kura no mene no mmienu yɛbrɛ paa yɛnkora daakye nti ɔbrɛ ɔyɛ brɛfoɔ ɛna wɔte hɔ no nti yɛyɛ adwuma meme bɔ spray a ɔno no ɛkɔ nsuo anasɛ meme kɔ nsuo ɔno bɔ spray mentumi so ma no ɔno aso mu wɔ ha nti me ne me yere yɛtene kama bɔne bi anim nti afuo no ɛyɛɛ no bɛyɛ 4 months time ma yɛba bɛteɛ no sɛ na ɛyɛ obi a ɛna ɔkɔtɔ condemn na ɔde bɛgu nsuo no a yɛde bɔ spray no mu na aka just 1 day pɛ ne abɔ spray no yɛte ntosi because atam ntosi hyehyɛ ɔtɔ Ghana 2015 nti onipa no bɛhye afuo no nyinaa ma yɛanya hwee mekakra menya kroma ntima ntwa meka nwie nti saa berɛ no mehwɛ sika meyusu ya ne ɛnyɛ sika ketewa ɛma yaw ɛbaa ne mu ɛtɔre bi a ne butumi fu ɔne wɔ no a wɔyɛ nneɛma bi a kyɛ sɛ asɛm no ɛyɛ ne yia sɛ wɔbaa ne bɛrima abrɛ na biribi saa asi nti du baabi na ɔka sɛ mema mmɔbra maanyɛ hwee ne ɔhu ade bi a meyɛ a ɔpanyin no kura ne ana ɛyɛ meya ɛfiri sɛ me ne wo yɛatrae bi enipa bi na di yawu saa tam adwuma na yɛyɛ no kumawu assembly man bɛgyina mu ɔka kyerɛ me sɛ adwuma wei deɛ mobɛnya bɛ 1 billion 2015 ɔpanyini 1 billion sika ketewa scam de yɛ bɛyɛ 100 million sika no nyinaa ahye baabi kakra bi a yɛn ntwamo spray bi yɛ yie no baabi kakra bɛyɛ sɛ dɛm ha mmienu yɛnya 40 million na wode hwɛ 2 acres nti nipa bi adi me ne mmienu awu nipa bi aha no me ne no mmienu paa na ewia sɛ ana wɔn ka nkyɛ nipa sɛ ne kunu abɔ ho mmɔden bi na emu de wɔkan sɛ me mmɔ me ho mmɔden ana etetete hɔ nti anu akyiri no adwuma na yɛ poison the account man sa akɔ fire deɛ me twi me yira adwene si bibi so amma me de ne kyini ya me ne kɔ endpoint Dr. Mibo nsu ho a wasata me nkuta ka yɛ kɔ dropping ɛne yɛfa me no so meka almost 80 million saa time no and ne sisi chiai a wontumi nkɔ ha ne ha anumu na me de ne ba fie a me akɔyɛ asɔre ba wo hyɛ hɔ no ma me nim sɛ wada me ti ane horotɔ me wura dem na me yire aba na num na ni hwedan na num nyina bai na me frɛ me baketo apanyin be ma no me si tufo o ma me wala da me kasi me yedi da nipa beba fie a enti me adoma wura de ama me no ne na me kyerɛ nyankopɔn a wo sɛ me yire sɔre opanyin me mia no kokoafo mia no kokoafo ana me ti ni bi sɛ fo ano esi ne hwene na me de ma no esi ne hwene sɔle sɛ me kasa me yama man manum ma pigu fom bombiri ansana o sɔre afiri ne nayem na spirit ka kyɛ me sɛ wawu dadaada obra ho ayde wɔkɔ bɛ 20 minutes na koma moy me de mpaibɔ saa ma me yiri otumi gyinae amane wangu antenum no se be manska na me se maame adoma kyɛdeɛ na ekuta me no a chenska enti to bu ase na ayɛden a ɛbɛyɛ yie da bɛ ne bɛyɛ yie de bia me ka da bɛ ne bɛyɛ na me se fia enti ankura ya wo me sɛ me kura na man si fia mo yantrama ye man bi betma be si fie ade yatenam enti to bo ase na me ma wade a me hyira so nya ba kokura ni ho a aguo enti nya botere ne ahwe de bra me ka bibia me yere ntima se bomdwotere amana manu so mo kasati a me maame me papa owu se o pase do papa mo bra okumase wa mo maame dwetire ama o maame amfa mo bra papa okumase a o maame abra boye basa no sa na pase me so mabra boye nkasa adena wo ka abra husam sa na wo papa o papa ka kire me se o ma o maame dwetire da enti me so me ni dwetire bia e de bo asema wa kanti and my yele fan asem sa ehye sa busa ne duru baby a me meet me panachaw obusam sa wo de wo ya ba pachaw nti wo ya no apachaw me yele me ne tena 23 years mum san fun so ben wo ya me a apamachaw da me pachaw oso won ka bi nkire me da o ha wale 23 years now ban kan pachaw nkire be ma da o pe ni ufisa sign de be kono me pachaw e be ma da enti mamisika me se fia me ni bi enti de ba ne se
afei de ne buafu ɔma ne ho so ɛne ɔmaame hɔ wabai wa meka nkyem sesi ana sesi no anse me kokwan so o kwa hin ene ontumi me sabe no no ma miska nti mekɔ na wɔkɔ ɔbai kɔ agye sɛ me from ma me bisa nse asew na ɔba ɔwɔi ade no ɔno ade ontumi mfrɛ no ɔno no sa ɔkɔ a wɔnkra me nti na ma me so metumi mfrɛ ma me no na me frɛ no ba bi wɔkɔ kra na sɛ Friday, the day is finally here. It's Live's Halloween show. It's trending. We have trends. We have tricks. What was that? And we have treats. Oh. The biggest trends of 2025 with Hamilton's Leslie Odom Jr. Superstar surprise cameos. Over 50 costume changes. And our annual audience costume contest. It's trending. meyere oya pa but ekwan so ko ba mu na che ne de ka ho na ayi na fere na suban no asesa afedie ensema ota ka che me aye me ya ba ko ene se me no wale ya na me nu me ho ya wale wie ya na me nu me ho no ka sa kire wo o ka sa ansem no che me pampa to no ni nti sa asem no ka ana me ya pass ho ba ka se no wale wie ya na onu no ho a ba ma de na ba dwene ene che se ya wale wie ya na o sha se ma obone bra bone me ma dwena me nya no so obi so ntima sesa on de ya atsem na ya chechire mu nti de bi otaka sansem na ana me bo abusuafo ma ne se abusuafo me sere mu emre bi case bi si awo me ne ntam ekwan so koya ho eno no okọ case bi si sa nti me sere mu sa case na esi em pase bi besi biem de wose me bo no me wi a pate me ba no so nti misremu a sadi mlibi ekoya mfumso ama me sofo metene mensa no me fum awurade anim afum nipa minimum mo esa afum nsore mampu nti misremu mesagu mensa yam dia modihia ne yiye no ne kure ni eha me etete me because me ne nkura na tifie okwa 3 weeks 2 weeks 3 weeks 2 weeks obo na obedi 1 day 2 days wa chekwa 3 days no sanko afia wo ma esa ko dipa won chen be ka se me ne yere enso so me wo yere me si fie se de o se me hia ne no but ma gi flat ama yetim nti me srewa yade a ebe ma nipa hu se me wo yere se me be ma bia me pem ma me pe basa basa nka wo kwa ekwan da ma but me tumi nya sade no me tumi yiri fu se de nya afedie de beto mu se obakura afedie oba na obeda fom wa kokwan so aba no se me mattress ya ye da so no de awo nkura ni nyina nti me change mattress no na nti sa de a oba de fom na obeda fom memre ma me ko frɛ nkura ni nyina fom dem se mo me hwɛ mo maame na edubre bi na me ye bibia mo baka se me ana menye eno ne bufu sa se oda fom mama nkura na behwɛ na se bibia mo pa danse me yiri ade sa ma afedie asem na kwanyina busuafo mehwe na omo besiesi asem na ne wofa na menim ne number na o maame se de me yiri kwan ode me fa so na no ode nti me serem a me pa me yiri mo besiesi ntem se bone kwan na maye na me pa ne chona me na atena because awali guo de enye awali guo panyini enye ade papa am obi a wotie because adwene no ntumi nya ba ko sa na nkran na adwene so ntumi nya ba ko na me de atoni wo fa ya wanim asere se mesere no o se set meka me ba be ka me to maame anim o mo se ba be ka panye 3 months na me pusu fa den se adenti na on pese obeka me ne awale sem no o se oba ne mpene so se obeka ono ane wo fa ase ne ono wo fa na ne wo fa ase ne mpene so se ombeka asem no na obetimi de ponkwa akonsu utimi mfo so ne se wonum nsuo no me fro maame na o maame so se ane asem no ne ba no si yeka se yetena so a adaje be boy nti o menye ntena se na me se ma wale fie ma wale abusuam ade na mo yei ade tina mo mpasa mo siesie me ne me yere entam sebe asem si a etimi ba mani mo aso de ma me eden me siesie ba to wo de bitimi siesie ma me ho me bi hia mo ebi am be kasa akoma beto ye opanyini me twe abusuafo twe ansipo afedie me yire kokwan so ba enam say no na anya judgment no afedie ba atem didie
ɛna odidi wo tem didi sa won kan no odi wa tem bia menya ne hwe opanyini meka mayam tia ni mu ni ba be kuta me se etolo bia menya me yire hwe hwe emere bi opapa wi me ekode ma ayie ye koye no ye be kono na sika ho ode ma me nyame yadom obi se de me 5 aye se osane me $500 na sika ho ode ma me tiska 16th ana menya sika no am se fia ka be 10 days nti kaska opera me fama na so ma me na me ma 2000 and paso na so me ma 500 ko toto niama entade e be hye na de ke kan do be pam e kan me ma wo na me se die biu na wo se ye nko tailor ni na tailor ni so ko twia ne ka na on pam na me so because na untimi mpa na ase ye na ben untimi mpam oto ni ma de pampa untimi mpam enti o de koma tailor na me no 2 ka ko tailor ye ko ne tailor so gi ye 300 na wo se enkran paboa enkran paboa so mo be hye wo ye na se eno so 2024 me de kan won manya 288 am de ma me yire o ba na me bisa wo na ye ya wo se yi ska de ma me 700 pe na wo de ma me am se bro na ska mo bisa se bisa de o pe na me nya 700 aye kura ye ko ye me ka ko se kwan me anam san han ka de de ka de ma nipa me e beja me kan ko se kwan me se twa ni nyina 700 me ni obai kasakasa wa wo oba bere papa wo hu anu da o yire dome wo me yire dome me na o se ma me 20 million and asama bi ka ho enti sa enti wo asema wo ka no oba bere papa oba ne na musa wo hu anu da na sai mu osa ka je me se me skabler he me ma de menya na de me bobo bra wi ase de me nya bi da oni ni jai yi ni nya yi no mfa won samre no nya mfa samre me e no ka asa asem ni kire anu ti na me bob suafa ma ne se de ekoso no eso chen mo be kama me no na sansem no nyina ekokokoko so ama me ka cho ma me a na o ka che me se me ma kofo ba bi nti se mimi hu oba na ansa na me ne ma hu no di a agrada enwansi bi no oba le tirim enku yen me ka sansem nya bom ka cho ma me o ma me se we di nyeduabo na me tamba bi di na che sa asem no ka na o mo mpere me yen den yanka asem no na ja akonkon wa nti anumu ana odi ni nwia ewu ya ya san be kwa yi na sa abre no odi mensa abre me sa wade no ontumi ye den antena se bium odi bre wa odi bre me a me wo fie abra me man wo ho na me ka che nkra ne se mo ma me den san ba so oja wade asembe na mo wo e ka che ne dem obisa no mo misa we ye wo ya ntimi den san abre wo na me se me bisa nkra no san nkra ne kasa 2423 wonya akra blessing 18 onya akra tim omo kasa na mahunu o se hani me se mentumi ampa na metumi kana me de me ko ma zi se me kwa kwa me ka me ba no asesa ne nyoma nyina e de ko wajawade enti anu mu na ekohia mpanyimfo wa yi ase papa nua no mo se Dabi ni nua ne wu ya do wo ko obi mi ko obi ye di kan ko wa de bi ansa de be ko ni nua na yi enti wa de no mu na papa nua no mo bi sam se so ba ne nsan be no mo se nyesa ne gua wade papa fo enka ho awade no enwi to mo abesiesie asem no na mo se yo ma bo nanano ene ne nkofo esa sagro no mo se mfro mo wo me bo mo me push o mo sa o mo sususu a enwa no na fele mo me ko okra mo so mfa bio me nim asem a me yiri ka kire wo mo a chese o mpese o mo baba besiesie me ni obai entam ade ode nsan ne bre onu anya foforo wa kire ana opanyini anu de na menim but me ni papa yi na se nye ko de ma no ana obi de bicycle be si ho se sister dana kuro se memfa ensan mere no me de na menim ni pa no na me no ma me nwua bi na gina ho adwoa na me se ma adwoa dana kunu ba biem na ewo krum ha so mfa ensan mere no no se me sere ma me buku tudwo me so sere me ma me ma asemi we nkoye asema ma ni mpia bonte opanyini ma kan kire obi ada me pe me yere nya fira me kotwe manso wa yi na sin ka yi na se no ka me firi ho kura badada na nso so me pe me yere nti be de share me ho mama na anya asem bia ana edididi mu a wa ma be ka asem no nti no me yiri adapatwa opanyi me se oba we ka asem a we mi se o se me paado ne mbeda de o de ne sabe wo na se nipa mutena mentumi nka kan be kan so na class me kan straight
ɔde me bɛda paa do nsa bɛwɔ no gyina mmarima papa bi a wɔagya wo mo paa ɔbɛfa me wei nti die bɔne paa na mede ayɛ noa na sɛ mfonso bɛ na mede ayɛ no nkora na mehwɛ wɔ mu na wɔse nkorahwɛ nya abrabɔ no ɛno nti na wɔyɛ me saa na ɔsɛ wo nhwɛ nkwaraa no ɔsɛ menhwɛ nkora no kora susu wɔ me hɔ sɛ sɛ deɛ ɔde baayɛ ne sɛ wonhwɛ wo ma nkora no susu no a ɔmo wɔ me hɔ ogya awadeɛ ne nkora ne wɔ wo hɔ nkora no nyinaa wɔ me hɔ ɛberɛ bɛn na ɔbɛfa a wɔ mo ɛna me serɛ ne sɛ nkora nketewa mmienu nko wɔmfa wɔ mo nkɔ na nka mpanyimfo mo school no deɛ ɔmo ntena hɔ meyere se wɔamfa ba ma awadeɛ nti ɔmfa nkora ne nkɔ ogya awadeɛ no ne kura ni ɛyɛ meya paa nti nkora 5 no mekɔ adwuma no mani saa wɔ m'akyi ɛwɔ sɛ mbɛhwɛ me ma nti ahometie wom nti edu baabi a na meka kyerɛ nipa bi sɛ deɛ meyere yie deɛ in fact meyɛ abusuafo so mmoa me deɛ wɔ sɛ mede ne nam no ebe no nti me ayi ɔbɛfa nkora no bɛdi me hɔ no ɔma mɛfa wɔ mu anyɛ hwee ɛyɛ 4th December ɛna meka saa asɛm kyerɛ no 16th August yi na ɔbɛfa nkora no firi me nkyɛn a ɔde ɔmo kɔɔyɛ 16th August yeah ɛna ɔbɛfa wɔ mu 23rd August ne ɛkɔɔ ne nua no a wawuo no yie ɛna ɔbɛfa wɔ mu 16th August yeah nti August no September ababi ɛna October nso abɛ ND nti memfa nsɛ bosome mmienu ne na awɔtwe mmienu ɛna nkwaraa no akɔdi ne hɔ aha ɛna womfii wɔ mo mefii wɔ mo paa ɔpanyini ɔkora no kɔdi hɔ no mekɔ ayie 23rd August no na mede ɛka 500 wɔ mase hɔ because na akora no bɛkɔ school no na mese mema me ba ne nkɔ because of sɛ akora no fi school ba akora no nkɔyɛ adwuma a maame ne se ɔma akora no nyɛ adwuma nti wɔntena fie na bi so ɔkɔ school ɔno abɛma ne sika de akɔ meka sɛ ne maame akɔgye fon ɛde ama ne ba no nti maame ba ya no ɛbɛnya asɛ tumi bi wɔ meme so afiri sɛ maame ma hwɛ no kɔ maame bɛyɛ dɛn ɛbɛhwɛ no fon ɔde bra me kora meka sɛ nyaa na meboa wode brɛ ne so ɔmfa nsua adeɛ fine but ɛsɛ meme yɛ bɛrima bibi ne kora wode me yɛ dɛn adwene ho woni ma nwene wanyɛ hwa kɔtɔ fo de ama akora no adwuma a wɔnkɔ yɛ twɛre ka 600 no wɔn na nkɔyɛ ɔbaayɛ so a na wasan bɛtena me so ɛwɔ hɔ de bia 30 Ghana 1 month ɛyɛ sɛi nti nkabra wobɛkɔ school no ka me no mmienu nyina akora ɛbɛboa yɛ meme nyisu sika wo so nyisu sika me yere akora no ka kyerɛ me sɛ ɔmaame sɛ mo ɔnyɛ adwuma ama asɛm kodu ɔnana anim ama ɔnana so kaa sɛ wɔnte asɛm na nti ɔbɛbisa maame no na nkora bi kwatim bɛdi paa de kɔ school na papa sɛ ne ho kyere no yɛ adwuma kakra boa no fika o maame se manya yidia me ba no kasa opanyini anu anu maame ne man kasa bi ɛna ne bai ɛde te me nkyɛn enti adidi mu saa na ayie na se me kɔɔyɛ no ɛna me yi sika a me de ma no sɛ asɛwgye sika no yɛ 1000 enti me 500 na me ka sɛ bɛkyɛ mienu no ɛno ne yɛgye ɛna me de ma me ba frisia sɛ wɔfa mo nana ɛna me si frisia 200 so ne monye mfa ne di 23rd August no ɛna me de no so kan no ho tina aka me nsam sika 70 Ghana ɛna mba boy no so hia me kwan no ɛna me de 70 Ghana no ɛma mba boy no so so ɔyɛ dɛ ɔnye nti saa da no nko a ayi ɛnsa 200 mba ɔyɛ ɛna me yere de sɛ de na nka ho saa da no nko a no me sika bi yifi motom de ma wɔ mo na yɛ 77 na me de ma wɔ mo efiri wɔ ba nyinaa so ɔpanyini me kan ba bre kuta me ni mistake kuta me de week bia 30 Ghana na me ka che mbaba ya ne se 30 Ghana ayi 300 Ghana me sorry enka ne 3 million week bia o send de ma hwan me send de ma frisia ade na on send mfama maame maame ne so mpa me sam sika ade ntia menim me baba ya kwasa Africa chance maame ne so mpa me sam sika enti wo send every week 3 million 300 ede ma oba no ede ma me ba no ama me am so bo ma me was oh da ma ka che ma se me first kan nyesi ma ka che ma se me first kan nyesi am se fish ya chenye wo be du bi no na ma me ba ka se me ma hwe ko jama ye nyina wo se me nye hwe enti keep ma me na akran se you da mate enti akran wo ho this kan man ti week bia 3 week bia 2 weeks pe ana me ka ko di mazi me onje fort enti no me nya sika emfa nkomo mo Sunday na me yi 200 say me ba boy de wo me nchen on so kra no on de bia no on so yusu 40 Ghana na me situfo on se sika ni me ho nti gi 200 di na wo so gi 80
and then wachina esika because wachina me nya adwuma na mba you da mate be o wan akran sin ska ba say o ma me say on san fam ska mreme o ka senka tufo nko yeska ne da 2 million on fan sani o ma me e no se ne ma me se o mpe nti on fan ska no en san fam mreme enti ete se Felicia na enka nkyere ne ma me se week bia wo send 3 million de manana ma me ni awe ma me nim Felicia bona mane 2 weeks pe na me fan koye to the check date ni ba pem sabri 300 ne je san yi ne da no eka me ka sa ska ni nyina boma panyini pato bet my massa wonya ma se ska me dia ma wo no me mo 77 ka 30 Ghana nanka 800 e firi wo ba ni nyina so 300 eti me yiri e de betna bedwom ka se me ntimi hwe me ma nkra ni sika me nya hwea opanyini kurani na me yiri ogumi ho fi ogumi ani mase Eura, oh yeah, where say every week Papa was sending 300 the amount. Never Felicia and number, obey me the number now. A craniska or catching the papa dia money is 600. And Clanico school 600 there, 600 million. Aye. And Clanico school, more test boost, with an one at one to four test boost, mina metoy. I be man now, SS now covers the sin. The test boost that mina meto. Blessing test boost, mina metoy. It won't work sense and clan mention one man no crebianim. Felicia test boost or GH or SS2 on tobacco cra. To a friend send papa the 6 million and I'm saying with test boost as one toy, and some family to me super power home. It's what the 6 million abroad dear for 6 million total test boost no. Some make a chance one country papa. Me who's can be my clan face can be a mammy. Enti Felicia and can't was say now what you be a papa send it Dabi apart from so be now man so 2 million on zeno one carry me Obeko school was so papa sending 3 million Oko school 9 million na me wi e kan papa 3 million e kan 9 million e na kwan ka chana me so 3 million enti to turn ma but e bia wo ko di ba be kan o sini papa so woni sika ti me na me 6 million so me de ko to akran ni nyema o ka kire akwada ne se wa makwan bedi abosome miensa wo fie papa tumi anya adwuma ma no a sa adwuma no ye betua akwara ne ka 6 million bosumi bia o ka kire akwara ne se mane nye no wo ko school a wa be mani ska ho no me wa no ye die ntia me se ma akwara ne nya adwuma o ka kire no go die ntia na me se ma ne nya adwuma ne papa ne de ne ko living waters wo so nko ye adwuma ti ma wana akwara ne frame me se hospital ho wa ni ba dia adwuma ne so na aba na de ne ko ye na tonton no ma ho no de na be ne akwara no ti o ko ton ni o ma akwara ne frame me se ne papa se e mema na mo ba hospital wo ne mpra ne wo mo and I'm saying, papa no no ade ukwa adwuma no wono ase mema doctors pay for no ba wono mpra no wo mo dia ene o ma kwan ba fie mu di ebiem adwuma no wo kasa koya amenye kasa nyem phone wo se me to ma akola no phone akola so pe phone osua de no ogine papa phone a ne papa se wo hwe phone no so e de ne mpra pictures send me enti wo fa ne phone mani biem ena ma me to phone mi ko free na ma akola no o papa ti ase ma to phone ne boarding ne bo onye de me pesa akola ne sua de ena akola blessing so wo da makoma so me wo ne me bre ya ankasa enti so akola na be ya adwuma na wo se e me ma ne. It's the dawn of a new era. Your chance to do what no one saw coming. To do what inspires you. To do what makes a difference. At the University of Toledo, we're shaping the doers of tomorrow. Those who dare to do what others only dream. The University of Toledo, the power to do. Eni di san komo no de me pese mi hunu ene se papa yi ema no 3 million every week ya onka se ye flesh ya wonko a wode a eye woni wunua no enti adenti na ono ko ka kire ne maame se ne papa send ni 6 million mi wa na nye 6 million eye 3 million en wo send de ma week enti so otumi koka bom koka 6 million de kire maame no de a na ne de di nkan ba ye ne fa mumusa ne sa asem e pacho 6 million no ai ko ye no 1 week na me fa ko enti me di bom o ka bom me ka bom na me ni 600 se Felicia last week me just come on this week sikani ni enti 600 ni and I'm the man. O the man say you no nko ade a na. Oni ni nwan mu nyina. Oni ni nwan mu nyina. Se wo ti asa me nkasa ho na say. Wa block papa. Me ba cho Dabi, me block no on frame so ma me nkasa me faida.
ye be phone so sense na me score so a wo se me nka so futi me no area na o chi me kwa na kasa o frɛ no me ba cho Dabi me mfrɛ no aha se si on first come wa wo ne nkwara ne nso abedi wo nkyɛn oye ukuru dada what phone afrɛ no da sa denti na on first come me ba cho last na akula ba ko because Felicia na o se o send this come no o school ne visit na me be ko na me friend say akula ne visit ye ne enti no me be ko on send me scan na me fa ebi nso so ntoto nyema na me no aduane koma akula no ka kire me say wo ba wo se wo mpam ya wagyira me de eye de na me send me sika ma say fa ye aduane koma wo ba na se me friend na obeka de ye asan kire me enti no na ma me de ne ba ha si se wo se me de ne ba ha na ba bia mlada no mo de to ma me because wo friend na de no beka kire no won de won kai da bia me di natem uja awade no wo de ne nsa koma no me fan say one nkwada ne ntibiem one nkwada ne tena abosome dodo se ya ansa na wo ba be fa nkwada be busumi mienu me fan say be busumi nwotwe wo se busumi nwotwe busumi nwotwe sa busumi nwotwe no na sa ansem we bisi e wo mo ntem me ba cho na se nkwala ne nketwa mienu wone ho de obas no wo hia bibi no ofe ne papa wo se ne papa se ne ka sei sa manye ne da me so nana ye be fe nana gira obitimi afe nana Mimi ntwa ntwa a plan daddy o man 70 cedis na o simi nwa no ewu ye na o ba ye o man 70 cedis no bisansis ka se na o dia black plan bi enye 70 cedis say na 70 cedis na de ma no 24 dia na 70 na me na make no akla o ba daddy o mu fele gas ne gas me na me fere o mu tua lad bi tobu eya wo tie nkwala ne nkwa eno pe daddy na wutie fa konkwa akla no me wo no me wo bi tobo di o university o ya akwala enti sa me ba wo university a me mfa akwada ne huska me siw so me de be kwa akoma me ba no enso wo ye tobo wo yesa wo ye di bro me mpesa sa wade jaye ba ye ni bro mfa hu nkwada so wan hwe ya wo de time be ba akwada ne papa ntem me mpesa sa wo ba manim ne ye ka waresem a me man kwada kure wom no pie me man kwada na wom ne kure pie o yesa anso enye ne sa tie me na ye ono nkwa ama tie me tobo dia me pesa me ka kira wo ne se yi na we se ni yifrim na wanhwe ya e de bro e ne beba bra abosome nwotwe a wo de nsa ne koye no me mfa se na basabasa ye we ni ho but enkurade bedi wo nche ya abosome mienu na wotwe mienu no hwe de ahya ase eye daddy senke to mienu de omo wone ho nti so musika aman ha ban mfo ne miensa ne de wodi bi ko na mesumi di bi ko de me ya ne sa akla na frɛ no nti me metia wale na se na akla frɛ ne se dai bia me hia we no ka oba ne kunu de nko be ma ne ka se bia ma me mesro bia wo ska bi da ba bia ye nyusuma nkla ne se me nsaka me dia ma wotimi ka cha akla ne se frɛ wo ma me so frɛ ma me ne se wo ma me enye ska ma sa wo ne ma bra fie nkla ne ka sa che o frɛ be ma ne busa no sa de na menene nete that's na menene nya aware kase nkran se na netfo nka sanche na netfo nkran school fees pacho papa me nyu adwuma nya school fees and we twa da enkula mpaboa wotu woni mse siton enkula mpaboa wona wo meba enkula school dia na apese me ma akwanya 2 questions busa me mo no nso 2 questions ono nso be busa wo pacho pase me yiri tene ho asese enkula no busa asem question so for what question and I only question bia no question busa no afia enti enkula no ko school na dada no omu hwan o twa school fees da me ba cho mo textbooks me to bi school fees una autobus tobo you busa question ya eye baako onyi ano amenko de ada o se nkwara ni ko school no omu hwan enu atua ni school fees da ba cho me ntwa bi da okay question baby una pese obisa me pase me sa bisa me yire afia biam se enu ile menga so ile ayo ex-wife Matiasi basa bisa me ex-wife se enkora no e free ebra e wo mbeto wo bepem sa abri no eye hwan na ahwe wo moa na o matena abepem sa abri menu mienu hwan na ne nkora atena kesi pa oyi anose ba cho meni nyina na ne nkora na tena se dia o the comparison na abam se ono ne mienu hwan na ne nkwala na tena pa meni ne mienu nyina entie ye wa akase wase ono akase ono
se ebra me se kwan so de okọ kwan so a okoba e ba beto o man se wono ne ka se me me ne mienu ana se kwan so na ko simiti me fa nkola ne nko o de ye yate ase unsu bisa ne nsem mienu a opese obisa no me ba cho waja asem ba ko wom sa asem ba ko me si busa question se sa asem na me bisa no wanka busa question enti na me si busa question me bisa ne se wo ba yi o mesewa me nua na yi ase no a wo se obi Mr. Cadman na be bonsa na sa dadi ni ye me be ma ya ware na mame no me ba cho mu misa ne se be busuafo ye me ho ade na wo gina wa na se wo nyina wo no kra woni nkrobo mu wo mfa metu mu wa afidie yi so woni nkrobo mu wa afidie yi so no omfa metu owura obusa wasem o se Mr. Cadman bi ebebo ayi asensa ye ware na masa papa na wo gina benkuma na wo gina ndifa onso yi ano afia me pacho unwa ni wuye no me bayi ebe bonsa ebe jam yere kama e ma ni koy na me ko breman yi ana mtini bisa me sambra machim timi tuka san fi breman ebe yi na se me ba ye no ana me bo me nsa ebe 1 hour time na me tie yi na se me sorry a mtini bisa tena se me nkwa na me hunu me ho sa ana me so me tena yi na se a ebo be 5 to 5:30 ho no owura bi ebe bo won sa se mami dan nei de o bo nsa mami dan ba bia wo bia asemo na me se come in kan because yes e was o kanya ni wo because e be freda daddy no pa chop da se e be freda mes wana o mo ne na nti Mr. Card wo bia ba wa yie nti ma na ba bia wo bia no tena se eye Mr. Cardinal eye ukunu Mr. Kedi uchocho mucho sabe na o fi obefa ensa na firi mi fie de ko ho a me hwa busuafo mi se be siesie asem no omunya siesie na ensa na o de bare o se wo gya awade no no asan ba be fa ko e na akote sa de we yi ase akote sa asem we yi na se Mr. Cardinal say ayi ni si ye no o ma on na busua ete enti waba otumi nya wo ho enko enti nensa wom 200 Ghana enti mame dana misro ye otwotwo mucho ukunu ekasa be ma oda akoma so panyini ase ya no pale bonsa no na meti ho no naka sabi ana me kan de bia chen ko fa esma me nkasa na me wotuo bia ka be di semani wa yi na se o bonsa ne sa no me kulani na ase ya chechire matena akunwa no se me nsori o se me nyina ho se me de be ma opane yire na asamasi na ensa wo ba ho wangin oba na basa fa no ring na afa die Mr. Cardinal ofiri he minimu no minim papa no ba bi ofiri anya hwe nti kokoda na se ana wo de ntuma gu ko ho sorry wo ye na se kinkim ko da papa na se abusuafo mu ba kokura ntimi ansori anka se e de ensa na maami oboi te na me ne maami kunu nwa bi ti ho na me se Mr. Ochire de bia me ni Ghana nya asmo no de so abram abam ho so ame pacho de asie so wate o sorry o se me si o wompna kwase agimi kra no anya dokona ase ahye anan so to no manwu ade akye no manwu anya manso na mepo pacho na we so wo se ne sei asma man be ka che me so we die se ensa no abo na mistake to me ba nti we die so fo we die fa ne sa na kono me fa ne sa na me nko wo so man kan kura na me yi we adidi buragu mi so ananto machi abodwama je wa ye che se wa bodwama wo machi ache because Mr. Cardinal ofri hin ya ko de masa na obi di bicycle besi ho se sister dan na cross yan famere no me so ne dan na papa wo o ma mi adjua ani me dance ni meba ebra obra wu ya ye na yie no o sister wu ye no na o de nsa asan akọ fansa me bacho me ko fansa no me tobo media ya yi masema no ansa no wa kirem no akọ fansa no okay afei Mr. Cardinal kro no obebo nsa no wo te wo wasum se wo kas de obo nsa ne se ukunu utwotwomtwo ese yemfa 2 million si so ma abusua wote me bacho wo ye mesi waso ne ntibasa na ge ne bona mesi waso wa mistake na enipa mu what they say mimi kunu no mu bisa ne se ombesiesi asem na mi kunu se wono je ada na nipa na ye mistake wo edom ni mu na ntam na yankwa nkotia ne na so anka radio so asem emfrema mu asem atomu na ekọ
correct no minia menka saa na mo ye ya ma ne ka ho ma ye san ka se kodasia wo san ko ye kodas na me so apanyina frɛ no ɛso mbe so mu siesie asɛm no ye nti ama me kɔ fan ne sɛ yes me papa mo busu mi asa wale me wale anase me wana me seda me nware bi ne nsa na me kɔ fan ne sɛ mo tena ase ne sie gu aware na ye de nsa na gu so na kasa ne nyemo me so am frɛ me kunu ya wo se ne mpena wa fa ne de so kasa obeja ne ne eja ne china na oboa enye ho na me busa me ba so enu ti ena sansan ne ba so me so am madwena nko so sɛ ye nko connect nipa na obon san no eye nu nti unim ade a me mpɛ oho eye sɛ wa ye mfomso na me hu mfomso na maka na me ka no wo de me de bia ama ya atwam na eba be yi me dia no wo ye saa me mpɛ me pese me hunu sɛ be mai wo de ne nsa koi enka wo ho kwan sɛ wo de ne nsa kɔ ana afa kɔma wareta akire ni oba tumi de be man nsa kɔ first yanka tete no ɛna ne wo ho sesei saa de ya no yemu sɛ ye ho sɛ meja awade dodo sɛ na eye first ne asi awade agunkuro enti yetena se yanya power akora na be ma ni nua ba ɛna di hire ana power de bo wo ba no akuma na de bo ba se saa nneoma ni nyina no yenye atwam obatumi kɔto be ma nsa twere ne so kora wa adwuma mu ba wo de kɔe ɛna wo san akɔkɔ faaye se wo de nsa kɔ san akɔkɔ faa kyerɛ sa wo san pɛ wa de amamre kwa so okay na wo hwɛsie besiesie ana ye bɛka ne agu ne atu nsa na agu so but saa de ne ma so enti obi bɛbɔ nsa no bɛka sɛ okunu utwotwomtwo ni antumi ancorrect say ni pa no ensa no so no me oni me akasada me ko fansa no wan frame da say e bia ensa wa be fasi ana senti say wa gya ye na no wo hwehwe me ko fansa no wan frame da wa me say me sheda adofo ni ade share and somehow hope or say I like you Mr. Hope host I like you too and somehow kwala hwede ehunhia ya kan kurai enei enkura eko school nu omo ewo school ya be san ache omu bi ana me bo doctor ya dog enu anu na ya be san ache omu bi ya be san ache yeah what ya say enti nkwala de enkwala hunhia pa mahum mi akasa me de hia ne made nyina Juben owo ejeso krapa champion artist owo ejeso krapa okra memo draw Dr. Helper Plus boy ni good memo na draw doctor Juben ko Facebook ni YouTube se si ana ko he doctor picture memo draw papa we memo draw no oh you good papa enti sa project we ya sha here for some time now ya se yeshia se bia no a de yehwo ene se yemma mofra no kwan ma wo mra ye nkyɛn kyerɛ sɛ yeinum sɛ no ene osoro ahengua no eye won dia fa ye sha se ansa na me de mahoma wonya ye ikura me ka yi keke no ene didam no after tebrenke no tudiafo anu di sɛmu edi kan bra na afi me mfa ntum na afi yenko project a ene ne che no ye de ewie for yin student no na ne nyina ne se ye ma no de yakoma so na se ye po se ye mpo se ye tiase o se ye ntiase o se ya ma ye ma no well being engine yi a ye yembe hye en enche bia minim se wonsa ka studies a air pollution related niamenti Ghana for do no a efiri mu 2023 na se wo 2025 it means say pollution ne kra so nti ye bi na abeka ho anti say ote ye nka yesrew enye yade a wo yade nti na emum se obenya pomodin nei ene da chinti Helper Plus pavi plasmos wo opanyinum bi na obana owo sukuu mu no nso pebi manenom kire ne say oba beda onyi to paye no baako good Helper Plus 1 pavi 1 plasmos 1 onom na onfanda eno no beboa ma niema na enise etena nipadua mu no etumi afiri ni nipadua mu ema ono nso enya ne fa ahodi mesre edwumayeni a wotie me ebi kura wo spray ebi kura mpo a o bibia wo no dust o ton ade o market futuro e wo ho ye hye bola ne ade ofie na ewura ho bibia otie no eniema dodo na atwa ho ahia nana oyi wei mu nyina afiri ho no mo a
chemicals we nnuane mu no so tie apomuden so ntie na obi men se meye infections utriti enko obi ulcer obi diabetes obi akoma yade nsante agu obi ho obi ti edwa no obi tu ase twetwe no obi mema asem nko yi sabio Moses su no ne de ne nyanye complete ontumi ndrele niema ema niema enko yi China nuro kra na bia onom ene nyame adom hepa plus plasmos oh no many pedua ni moma e free na se yade o yade ni ho ni pedua na ho odin a wanyanti nso atumi atena ase ache tiene nana ye sukufo na kwanya bio na ene di obi amfa na last nguso na kai se wanya bi da untumi frɛ fisa list ne wa ha nti wa obanya binom ye no ye mu akonya na ma wora ho sɛ wantumi ambɔ nramu OTEC a kotobi simple 60 Ghana cedis shops ni bi kra de ma 50 nti miensa no kwaji bi ma obane nom ɛyɛ obane da achinti okay o start kasa na manfo chance ye frɛ ye na ɛyɛ project no last day for nkwada ne de no enti sɛ woyɛ maame ana woyɛ papa ubetumi afrɛ na wagye hepa plus miensa ni nyina bi hepa plus pavi plasmos wagye ne miensa nyina bi na enra ankasem bi ya fa me bone kyerɛ sɛ anadwo no me call baabi kɔyɛ ade okay na all of a sudden na se meti ya tu afiri so wow mi titi o na wadwuma adin na me kɔhwe a me ka yi mu a hepa plus ni bi nim yaw adan odi ache me di ache se be ya me drovo afiri baabi a na me wo no akoduru fie kura no na ye me den wow na am say hey osoro one me jefo yes na me kwatena mu no kwan ya me fa so be me fa nse be 30 minutes drive no me de be 15 minutes ne koy na nioma ekele nioma tim koduru ya na ntentem me call me mixing table ne so na mke kan nioma gu nioma ani kanu ma na me boy wow me bowie ye na mko bonsu onwuno na mse ho ties so jemie na bem me team ani na agba ahomache fo na niema no keniema enra enti o hepa plus pavi ne de mane mel miami nia baba ko ye frɛ no Abna Lucy wo Belgium Amsterdam na Abna Lucy and wo to benkra na no no say hey nana hepa plus no na mo ka no de eyo wo say Amsterdam ho no ono na boda wuro de kyerɛ Ghana fo a wow ti amanfo krukra eto de kwa Amsterdam pa enti mabie ma homa no atum sese ya wo be frɛ na adansi e wa duro ne ho dos nti doctor say we ye project monfa mamma no enkwada na ewo school mu no na enkwada ni nya chefa numbers amedidi dwuma no eye 050 522 4944 na 050 522 5578 first caller udi de say na ka say free he wa nyina ya obi beba o ya fra say o ka say free he mente wonka macro ne de mate ba o say ya fra o say Mark ya donfe okay edi enti na apesa mencha o miensa ni nyina bi mfa ma oba ba o jale ya na no kaka no nti tejanka nananka Oba ko school bay donfe ko school o JHS okay match obi en sending in ebi beje ko ma kwada no hello we did the say na ka say free he cho hu fi radio ni ho a champem da pa Oba ko school we di enti na pesa mencha o miensa ni nyina bi ka kira me na mentie
enti wunya bi ma oba na ebeboa no papa bi wo school kwa very good wo ka se free he okay and ya beje mi ense ni nyina bi na fa koma oba no hello we did say na o ka se free he hello ya fro say na ka se free he ntaso me ka se free he ashtown e na mi chema na di ashtown for ba ya fro ma me de ma mi chema o ba ko school we ma mi free ma ntaso me ba ko school wa amenya man bom di enti na pesa me nche obi nkoma akwada no me see said ya mi aka sabri wa we hapa pesa na yene me tini ji kwa papa hapa pesa na me yura ta ho awu kucho ahoya me ta kwa ni na le kwa me kicho bi ni ya na se dia yene ma me se kwa na ni se bi ma wo edi ebra ma cha o mi ense ni nyina bi beje koma no wate beje koma da sie mnyado hello ya frase o ka se free he ta show ye free we show fi ta so free nyani ban ni ko o ba ko school we e pa cho okuno expect buku di enti na wo pem yensa nyina bi akoma no ka kire me na mentie me pa cho me me penya adoni adu bi abo me papa me kase sa ko chewa chase bebo adoni chase so e adu pa me de bom ban me bi ko man ba no skim ho a lobo me beje mi yensa ni nyina bi koma akwada no mame why me pa cho ya fra say na ka se free he na je atwematra boom oba ko school we ko school Islamic secondary school Agogo Johnson die enti na pesa me cha oba na okwa Islamic ni bi ya me driver ni na gani me na ba na me numbi ade tia na me ho sisi me ka tema me ti so ko dinante da veni a ho asisi ho so de Matias beji bi koma akwara de school mu ate hello we need a say na ka se free he kwa kubu adi magazine new road na abako school we oko school kuma hi die enti na pesa mi che obi ma de koma akwara na oko hi no ko bi ami anu mu kraro na o tiri na o tu ba ko e mu ba ji na me ba no na me mu bi ASEMBEBADABI ya me ba ji e no na ka be mi ni pe de taso epiafe no ase me ye ya amfa ana ne dia to mu yakura na bomia ana ne nyame stadia mi ta tente ne ne fro ko ase after mu be ni dia hallelujah obeto hallelujah ene sanka ene de nka wan tom dia nka be hyew Krobea temi mu susuru me na dawo awu mache unum help plus ya enyanu mo mu so ye be ma nya no mazifo she mazifo ti mazifo ase wate ti mazifo bu wo krom bra baje bi ense ni nyina bi baje bi ko hello we dey say na ka se free he hello ya fra wo say na ka se free he Sakina Abuakwa Mekro ba ko school we askwa humedia die enti na ma me saki upe bi akoma oba no nipacho edono na mimi ya pa na mimi mhoshe na kutu bino ebo na pa nti o ko kora msiki ngo kutu bino acha na enema nzisi na menchi ngantu bino ni akwa sana huko ni sebe ya miti amako bete pa skwa na akem for anka oni akra ne kra nche half na wa unya hode ona o ya adwuma piska no sebe ya o nsu benya hode dia akra no wate o dia mama asa akwa no enti suma na ubi mejemrewo hello we did the say na aka se free he amedingi Moses area Feyase Obako school Moses ko your friend say Asukwara man and Bako so call Otec Otafo die enti na pesa mencha waduro ni bi ma oba no help plus dem anu dia fititina manu make up for your friend say tama no mo ayin sen kran to bi that was adaka ni wow manu dia kefa
na wo adaka na wo kɔgye adaka kyerɛ sɛ wo de wo taa doduro ne pa me did cry money working tempo siafo me did money on working tempo wow Matie bro beje bi na fa we so fa ma me money you know Mate mama mienu ni nyina wate bate beje hello your friend say na ka se free hey Tacho Krobea ma ho. Ya no. Tacho your friend ma me boacho me katesi ebusu akruwa. Na bako school ma ama. Tacho mbako school amani ampon. Die nti na pesa minche obi ma amani ampon ni no. Krobea grade me no mpa ba me mpa ya tifi ase a na 20 ni na ebu ha to go to. Na mpese tu tembi no. Na onno mu ade na yoma wo. Krobea me say me wonam me city do awa me ti kura te de awani no kata wuti de me no me ya de che ya campaign ma pa me mo na me kwachima beje komano why beje komano hello your friend say na ka se free he hello na Krobea ma han o na mani age ma no matumi awura mu pa udin de say na ba se me kefi e ka se ka problem Obako school akua free ye. So Obako school adapaja technical school. Okay. Di enti na pese minche obi na fa kwacha oba na okọ otumfo se to technical school no. Na mpa so do na aboa me fa. No se de tie na me yale na ba ko to ibre me. Eni mi te du no kwa na me sole ye. Yo de nyankopon ni ase. Eni e baji bi koma akwada no. Wate. Ofrefo a wutwa to. Good afternoon. Ono so yoba. Hey, why you lucky? Good afternoon, Nana. Good afternoon. Hey. If I try to Florence, I can say free. I'll go copa. O ka say free he? I'll go copa. You're from Florence, dear. Florence Amoako. Florence Amoako. The Bani school, ni fa ewa du krom still. Oi, na die nti na pesa mema obi na fa koma nifa oba na okọ school ho no. Ba jona say oba ye no wati na fuwa ye kese. Onanti aka wa bre na mi pe bi di ama na no. Bra na beje miense ni nyina bi na fa koma no wate. Ba jona ya wo na wa re. Matie buru. Fa ofala fa ne ka ho mame. Ofala Otec fa ne ka ho. Doctor, wedro we no. Chesesesi ano ababe ye household edru eyedru eboa dasa de na wo ka atwa to de atwa na we dey said na me san dia to anim so de o kan say of refor atwa to say de obi ye ma hyehye o mba cha of mama v so ka ho ma me why mama v wo say wono ne ma de ye mienu entinana ene pa de wan kai doctor asebasi enti fa mama v ono so eka ho ma me doctor to aso yeah ye ka say nyina mtumi so phones ni susu phones be 3 ni nyina 4 phones still enya so good na said ya me fa ofidikesi so dia to anim ne say I'm willing say ye mano sanka at least busumi bia no na me kai say 2006 2007 na motakrade that time so be a student na o she uniform a yellow sisi no so kai sa often free for bus no eti de me so me ya willing na say wo fidie ye kana mpanyimfo betumi ayamayen na I'm willing say ye be ma school for be once every month na mpanyimfo betumi ne madi nkomo na yama no say student no own tuasika na obeje na nka ye be yen hye no anso obekọ hospital bi e ben no akwaje ne hepa plus pavi plasmos I'm willing mpanyimfo sika bi omhwe a eto asomom betumi ne maka bia no me compromise yes sabi say a drone ye 10 cedis necessary me give reasonable amount to be for manufacturing na me nya hwe wo so kra na because ye mane nya hoden a eboa yan o hwe obi no se ne ba free school by no ne yefuna ye kese onante anu abre ss enti ebra so sempemfo betumi ene ye design komo na I am so well and say a manufacturing price kra na memegye memfa hwe nto so a nyame ani me sa de ama oman no na ye ma no abawura hospital bia akwaje once every month
Wow. Omakoje Hepa Plus, Pavi Plus mostly free. And I'm willing to do that. Any about number? Yes, my personal line. If you're penny, or the open be nanum capsules, no suku for any while you're busy no into our market. Yeah, news so ho. Nanobi ho news so no pay. It be available. Obin so ha or you're very busy. I know you're student. Capsules ne so ho. Good. A Hepa Plus, Pavi Plus. Yeah. If you na opesu who say me be your benum ne say me nua bi benum ne say ya de we be boa me ana Hepa Plus no pano me number say me be buboyi. And no answer no one sure. 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Ebia wa manone o pese wonso no maduro ni bi ye de bebreo 0542 807 907 0542 807 907 na mesra number si am de tu bia ye de che Dabi course ne ba even now nyina no mo fra me so be Jimmy Dabi na ofra eyenchiremu na wo pa ye de be ma wo na wonso wantumi ambo anwram no ne bo ne nye den sister Ghana ko jibi na nka aban ne kura mem a wa ye resolution say busumi bia no me ba no metobia manano wo JHS primary ni SHS mombinom na wo panyin nso no numbi edu dia dia obetumi de ukube nsu ana okwadu ana watadwu fatwachire sabe V8 na onto ya de be ya yi de ubenya so tumi dia no so tumi bua that's bro na yei no ya na ode amaja taba na metu agu musisi akra na me de agu meka ne mu nso kire se nora kame nko se America no na se accident esi no bi wa na bibi na ha no ewu ya me see ye nya so ngeto me see enka bi abe say 30 or 40 minutes 50 minutes no kodrofie she koya mfa so pake ya kura ba hu ye de nyankopon asese tugum odo nkwa achew me ye me mixes no me bowie adam ko bonsi onyu me bonsi onyu na nam se hot eyes so jeme na bem me team na bo 4 nti enram da eyes so na de eche Amen. Yango Poisha. At here for Dr. Hepa Plus and awie ye ne no abo enkomo no. Onuada sani wate de ye wo frɛ na wanya mu afa cheme wada mebru bowura ba bi eto ne aduru bia. Uye bia mesra uto mankwada no binom nkwada na ho dinti. Me twa me ho aba. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia medisi ye wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo
na ye se nansan na wo complain wa poso usisi any ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu baby ani afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwade nkratuo yi atum obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast cra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free chese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Aja Asante mama ne emprensa sunie na metu die ibi nenso ankosiaga ba akokra de enkofo yi se akosibuo so boso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no
Ani eyampa eye Simple Plus. So wo pe phone accessories, it is a batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory biya. So when you Simple Plus dia, and on a papa. Afei Simple Plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances biya. Choose Simple Plus. Samikan, se Chrome had dear when he had the pahino. Semi mocha quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi Hadie, Adeshamai, Yanni Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake Kejetia, Yanni get 2, a dear nimshe. Yanamba near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches makoma enwotwe na womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunwuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohyehyɛ no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwlaga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntise ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yakoya, ASEMBEBADABI. Ahaye 102.9. Ahaye OTECFM so. ASEMBEBADABI medieru no asugusu and area wutie and area oh hey live. And come aye boy. Me bema ma bedwafo abem with onomo adwentre. Na senia wate Seche Dumasi Rural Bank PLC nkano ena wiewa wutie me kamfo ma wo se wo ye dwadeni wo de ye bodwa wo de ne ye adwuma wa bie na wutua manfo ka mo nyina mesre mo enuma hodo ne ankorankore mo ma ye nyina yemfa ye ninkyere Seche Dumasi Rural Bank PLC na ye ni won mu ni dwa kire se onom na se ye fa won yonko a wa ya soroboa enti ye nkotokro enkasoro de biara da ye kan ye kai emfinhie aduanan numnie eno onom awo banking industry ni mu na wonom a provide services ahodo banking services e dia mo manfo wo Ghana ha mene wo ka say ye bebie ordinary current account amount no COT ye bebie corporate current account amount no COT ye ntetew savings account ye bie susu account ye bie mebadachi account ye bie fixed deposit ya interest rate no ye very competitive ye money transfers ahodo Western Union mobile money transfers CB interbank transfers and ye be link wo bank account on the amount phone enti baby a wonam bia obetumi discount to account tum and na obetumi ye cancel the free account tum ye Ghana Pay esan ye e-switch eye Seche Dumasi Rural Bank se woni edidwuma se wo ho kire wo a menua ba ema ye beboa wo besia a wo de koye wayi
ebi ni ho ye ne ebeboa ma otumi aye yie no ye wo smart loan na no de se wo ye obi a controller ne tua wo ka o don krata ba aba adwuma ye ni ye be ma obi ntentem na wonso de atwitwa age ho ye ma akuafo besia ye ma akuo group loans ye ma microfinance ni susu loans ye ma overdraft SME loans ene commercial loans aban adwuma ye fo ne ankorankorafo nyina no monni Sechedumasi Rural Bank PLC enidwa kire se ye de beboa mo ye shares ton neguso koso ba ko ye 10 pesos to 300 cedis ko wo skadodo afato shares e wo Sechedumasi mu na mfaso no eye bebre bibi nie na wonte ase a ye numbers nie ye 05016827737 and 050161794 oba Sechedumasi a ye branch ni bedwa no okwa adwira ye be GPLTU building no oba Kenya ase akwabere ye wa abrosa se hwa okwa anwunaga ye woje ne dwom ho aboabo ye wo post office na chi asonase kwan yi so tafo ye ben Dr. Amuzu ana club 600 no ye ben no oba adumu a boss FM chi ho Moizongo ye wo second station anya no branch no ye wo mobilization centers miensa ba ko wagina su Sechedumasi municipal mu chechewre afija kwabere north mu ena adigwan mampo municipal mu uni ye nidwa kire se ye na ye somo na ya somo sompa awie traditional Dr. Dawood ewe jesokrapa adofo se doctor no papa no owedro papa no wedro papa wei adansi amanfuo di wone ho Ghana ha Asante mayimu se hwimayimu ene man ahodo aka no enya asem ketwa papa ne wedro papa wei ena se wo yoba na sebe bibinti wawo ntumi ma akwanya no aba ma one papa wei se wo ye bema na sebe bibinti obema ne da fom bem akwanya no aba ma one one papa ni hia obem na sa pagya ma wo papa wei se sikire yade bi na hawo stroke nudue bi mojabrusuo bi waye mrempam bi ana hepatitis B bi enemu yade bi wakwa ne nkwa wa bin obema woduro amwanyi wa hoto so ode ne ye prostate mu hawo kokram ne de ho agimi yade rubber na akotumu a obem yi oba se fibroid me na na ka se fibros wan hwe ye na ma ne ye no wo ya mrewu ma papa ne ma wadru na nhye se be ya wunya sa hawdo bio edweso krapa edane a enka ne na metro FM ni wom no sa dan no emu ye number ne ye 0244886437 and 0201681717 and now we are making for simple plus phone accessories at the mouth and now we Simple Plus brand we no adofo eye brand ejina ne na so se ye ka phone accessories a mema brand bia ma utrim ni nyina ye falafala brand ba ko pa esese ba utrim ene Simple Plus ne brand no papa no wadwene yen Ghana fo ho ena wakwa akoye phone accessories ye papa ya woni pada sani wudi usika to a unya value for money get value for money enti awie ya me ne wo ka sei se wanyu so phone charger papa wo phone ne be say yo na charger papa nso ene de Simple Plus ya yo ne bi Simple Plus charger no eno ne ye owo iPhone de owo Samsung chargers owo Android phones ahodo ewo yam de nyina chese phone charger bi a ye bia no to Simple Plus de bi owo batteries o phone battery nya ye wan hwe ya adakro pe phone no wa se no enti se wo benya battery papa to Simple Plus die ni bi se wo pe power bank o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset cover iPod protector phone accessory bia wo pe bia tu akoton kora no a bra ye betu bia ma wo o pe ne nkronkron so na ato a bra kumase ya wa de hyeman ye ni Dr. Caesar so ye no ene di animhwe ena oba kejeti anso a ye ni kejeti Get2 Dubai Get2 no ene ye opposite ye hwe ye di animhwe pepepe ye number ye 0244590374 ofre na anko afrewi 0241709636 wanya sa number yi wawie o phone enkwa asemu bio
to simple plus nioma ne de ne ye ene kwadwo reko royal enterprise ono na akofa reko heba mixture ediaba okura sini aduro no ye pa sa aduro yi ena wutie me we ba bema sisi yade bia betie wurawo wo ye ohwie nyeye to kura sini aduro ni bi eboa wo ni padua no mani gina brane o mensisi atwa ne beba koko a ha wo pressure no infections no wuntiri mu atwetwe wo mra hwe wo mpam no begina wo na so brane okura sini aduro ne ye o wadweso a okwa aponchi achi twoba ni mu a maami bi to bi ho OTECFM ha hwehwe jaako a ubenya bi ato ne ho okwa Time FM wo boase Free FM wo tachiman ebi wo ho Posa Heba ena afi Promise Heba Apidank Misty Sack Pharmacy omu nyina to bi number we eye kwadwo reko Royal Enterprise for number ye ne an ye de reko Heba Mr. Noaba ye no manie eye 0244 47 0067 0244 47 0067 we me kan for Osipes Enterprise enso de maw anuanom Osipes Asem wa make perfumes slippers e ma ne mema de papa eno no oton muntie da bia me se sane usiesie wo ho ene kire de wote ukoduru ba bia se first impression no eye midin kan hu no what say nana Krobea so onye obi go hese ne aye ne hu bia first impression wo hu the fufuro bi o so the first impression no e no de ka asem enti first impression no ba bia wo kɔ no hwehwe so ma wo hu hwam no enkasa ma wo enti me ka Osipes Enterprise asem de kyerɛwa ma na ma oto na beje perfumes a eye brand de bo ne dafom ye wo Asad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Metlot other perfume brands a eye kama ene ye ton ama wo slippers ne ye wo Adidas ye wo Gucci ye wo Nike ye wo Hermes ye wo Versace any other brands so what you say ye nuoma na ye papa ebo ne so dafom very affordable ube kumasi kejetia insider baby akejetia police station ne wodo ne nchen pe ena Osipes Enterprise yenso ye wo ubetumi nso abetu bi akoton ubetumi abeto ne nkronko ye number ye 0249 23 8370 ena 050 252 0634 unya fresa ahoma we ya Osipes Enterprise for beje so awia dia wonti asie bia no obekire mu nso de amawo na awia nana bi heba ona akofa nana bi go heba mixture eni nana bi go heba capsules no e de aba eye very best medication eba enamu yade a oye very stubborn na watena wo so achete wo minua ba wo bre minua ba ma wo bre enamu yade enti wo ba ma ne fon wa na e fon wa atwikom wo oba wo nso sebe nkranhye ni ho pampan bi a ye pie free oba no enya homka e ma na oba o mabie wate ase enti kotona na bigo heba mixture na tona na bigo heba capsules na we asem wede e wo ho ne se woto na bigo heba mixture ensuo na daka ne ho e na topa ye ne nso hye ensuo no emu no adaka no ehyem no topa ye no enu nso hyem bi na bi se eya afa ensuo no fa memene topa ye no se namu yade na tena wo so aye wo se de ebeyi na firi ho oba se won sabuo mu nye na oni padua minu aba ma won so de ye wo ya ye ne ye adwumaden ye ya totona na bi ni bi nanom wate ye number ye 0549 999253 0549 999253 ena onyame wo ho heba ona akofa basanuo ni nso de aba na basanuo no adofo enuo no eboa nipa adasa wutie mie so yo ba tan kwa de a eya basa heba ointment basanku no mane mawo na wo ba na ho hye tisi ne so afa basanku ni bisrasra no wo de sra kwada ma ne ho ye den entosi mu no asabra nya no asramonye no pampers rashes no ebi nya no ensansa ngugu akwada ne basa wo panyino de sra e ma kala no ene wo wede no etoso ate oba ya yiwa wam untumi enyi nyina no se ye bi se uni padua wo fa basa heba ointment ni bisrasra
ebeko honam kankan ye wo so ya afa bisra so amotuam nante tare ne nante mu apropro ya afa bisra sra ebeko ene ye wo basa heba capsules eno de oso obema asumdua bafie se wo ye be ma na de 2 minutes na abo a ema no mpe yeah omumpe infections bi na etetew o cholesterol wo soro sabe o yefunu mu no o hawa bamu nko yefunu yade ye kan ho an de fie gya adum wo nsabuo mu nso nye koko bi afifiu metumi pai na ho kyerɛw nya basa heba capsules no bi na wunya bi a asomdue beba fie okokng heba dan heba kolna keba pfa Fredmans baby etu no ne baby etu no bi ano a basa mu pa wo be nya bi frɛ no 0244 267725 0244 267725 unya fresh ahoma we ya ebebo awpa na abapa mo the biggest online shop aha ne yedidwa wo enye da bia na ubekru bebe krum na metifo kra betwa wa mene aha enkofu bia ba social media ne so na sankofu no omade na omo ye no mesre regional minister senko ma omo police backing ye from musuanyansa movement regional minister amma sankofu no police backing na adwuma na omo ye no omo nye omo de omo se eye normal fair enti edura anwumra metifo tumi kukuru baby e beje 5 cedis a obeka se ebia ejoso 20 cedi no de atoso pa fo pa memfo ade enso asan wo penentem tu befo na sankofo ni behu ano maka eye normal fair enye normal fair wo obua. I love that. We should encourage them. Ye mo police backing enfanka ho enka wei enka zoom police ya wo mo ni na nam nko ma adwuma ni o enso be MTT di ni ba konam na zoom fo bi abe nan omo bodyguard no e wo traffic mu ada ya ye hwehwe road worthy ne insurance ya wuo enu no omo ni nam traffic mu ye o enka sa nioma we nyina ye zoom nko ma adwuma no city gas foi se si a wo mo nyina e bi jejeje koko Roma has yo na koko die bi kire wo ko ma dwuma ni o se mate ni buga na ni oho gene fair on approve first ye charge die na wo mo hwe na wo nso age wo mo de ache wo mo ti sanko fon mesre regional minister frɛ wo mo ye encourage wo mo ye back wo mo with police no wo mo nya sa adwuma no ebeboa ma sanity aba system ni mu adroba fo ni mate fo no ebitiri mo eden toto edura nwumre kura nkanka de a time e go fa akofo ba se ba ya lolo bani namu ohu yo sezi a ohu ne sai enti men fa sa stress ni mu men madwom ma ho ma mekere ade a wo pesa oto no wo online ebia sese wuni gidie wo online mu enti na me kanfo abapa mo de ama no azanfo aba online ne so dodo enti wudi afa abapa mo fo Google Play Store anabra App Store na ko download this app yi now de ewuram ade biara ehia ade biara opesa otono ahai na abenya bi ato ye ne ankase yaso ye osakasaka park ta for 3 miles uni phone na de be download ye app na je number 059 338 6133 and 059 339 1848 ade bia wuhia bia yede na ebo no edafom okay abedwafo bebam na asemi yehu sene ye hwo no majataba mema me report ni nwie me ka kire ne se ebia akwada no papa no disika esende ma be ma me report no na akwada ne mo maame amane se papa ise week ba ko anko second week beto so no send 6 million akwada ne ko bodo maame amane no se da send me 6 million eno se na ne 6 million meji ayedai usku so ayi ntia ne fa kototo meanwhile na nye ono nso nko a ne de send no edi so obo maame 6 million ne nko a ades na aka no other weeks ne de no o de ko ena akwada ne mo maame na mane ana se de wanya abaya no anana manya no o se de o kan de ne kire o se ne papa send this come on o send man if o de free abra o ba yi na se na no de ne nana ne ka no
Oba your man 500 no year no. Okoye ni following week which is 11th. Was sending a 3 million. But the 3 million man no. The following say on the 11th was sending 11th na yeah. Weekly no patra na. What trade in that and was sending another 300. Now the following way no or papa or cool school. And now got to the name. And now sending 300 sakano. And no cool school me was sending 600. Name will be can be about body mammy money. Ama or mammy crama no sending in you know investing 2.2. Our 300 anymore or see one in new animal there. But our buy school no back in books and a barco now got to the provisions. And all the count about see one in new animal. And now my man acquiring all the cotton toy. And the Indian our may away. One my memory. Oje krom ha. Your advert bia ne gender ye de ne ye. Ye painkiller advert ni enkofa oba nto ho da. Eye abusa ho se ye di ntia. Ye enku de ya ho fe beauty ni enkofa be ma nto ho da ye de oba busa ho sa de ntia. Enkoma we ya ye die ho. Chimato wo baby. On the side of Obano, on the side of Beman. Sabe oni oba enjai ana oba enjao emen koyese manson na montem eno ye baako sa woni ni pejai a enya otamfo no ye ntwe manson especially se makura wo ani e obi a wo majai public de ye nyina ye nim sa aware na gu enso omfa ho san awe wo mo ho ase they do it. Me say that day na kwabra na eto aduane de ma game mo kotena dem no na nka ye the best day na ese papa so for chene yere wedo because that day no me hu say na nya abusuafo bia na be kan asem bia ono ade ne ho buy for reconciliation and nobody bi wo hono mo a eye chire but ankoba ne sa ene kotrui ena aba bidru sampempensui enti aya akadam say ye kan kwada ho asem a eye oba ne bema now enya oba no na ehwe wo manka ye no eye oba no se nkwada na kodi oba ne ho a se wodi sika ekofo nkwada no a onfom so a waye nie ye mfa ma kwada fa mama me no oti he oti wezu so nzan diskama enso oba ne sana watwi bia diskaba enti sa kwada ne kro obo ma me we amane anaso wo mo no who knows and so send the ma oba no na aware no oni oba no na wo manum no eye oba yi enfom so eye mema ye me ne oba ngo ya nware ye ntem nye no aka kirem say eye asendi sika no fasimi ma me so who born dog me nye saade no me de bema wa eye china simbinti papa bi oso ono de o ware a omutia ebusua ne oma ya ye lesi a watoto ni nyina wie no ono abehye da ato entoma no arapo ho wa wie no ono asori agina ebusua mesremo mawie mo ne oma ne mo ntoto ya musika asem ni nyina mawie ebusua enie na santoma we die me ana mato me de ma me yere unim die ntia se be ye akina bi asem nkoba no ba ne nkogina ba bi nkoka se me ne tra ye ya ware ye wanto mame me ya na yo ba na okasa asem na ya na michi me mpesa ade no onye mame te sa de onto aduane ma wo nida onto nsuo ma wo no moda akoma ne huri ho asem anope na meka no ebinie se huri a eseyadwen ti wan hwe ya no do wom dia na efe oba ni kunu we spray bo we yachi machine kafkafo na we yi twinsuo ye yekua nipa boni semunti obi abre aye ni kua 8 acres ya se die acres ntosi o na kwabra ne watumi akoto adubone e de ahye ntosi no oba na nti wabra bo besi uye nyame betua o ka wonkwa na nyina enti abaya we nya ayade wom na nka eku no papa we da bia wo kai na hye na wo sa nipa kro na de nome a emu edu ene de brewo
Oma hwe ase ene kasa wa wade nim besi ne se gui eyene papa so for da so po yere oda so po ade le peme yere mene no awonkora nu oda so po ade me se oda anya wa nkwada nka ho me se oda so pe wo yere me peme yere ma mi be ye fidie no na me mbusa wasem wate enkomo we ya ye die sebe eye nkomo a ebetumi de ntotoye ene enepa ena abamu mienu abrabom mo tiwa moti hoi eye ntiase bi na anya adwuma ede ende efe se kwabrane wo yire be ye adwuma aboawo emema ni bi nya ba bi ti sei wono ate he ka se wo ye very industrious kire se wo pa adwuma wonya oba akwadwofo na sebe ade a meyem hyehyeme wo ho ne se me Krobea meti hei wo ho efe me behu na aka kirem se wa wonu ma me nware wo me hwede ma hwe obi na so me nware wo sa na ti o obenya numpa so obi be so mu no eye bibi ntia enti sebe eduru ba bi se ya ye de adwene ye fi adwene ye de to ho ne ya prai ne ye de aye adwuma ama neoma bi asi wada me eburu papa sofo so on oda so do ne yere wodo maame oda so poku ba cho Dabi me nware bi aba de achia me mama usimanum fa akra me da se akra ni edi nkai no se ze si ade aware ne de ye kobompai ebia na nyame nti ayeye cause ebia na ayeye nti ye de aware no ebeto nchen na ade ba ko mehu wona aware no mu se wo mu mienu nyina we si wo ya ananse a me so me ntekuma wo mu mienu nyina sebi wo mu nim nyansa wo mu nyina obi ansu nim kasa nti be defense a obi atimi defend ne ho kama obi ani ho a wonim kasa ene obi ani ho a wo defend ontimi defend ne ho se enyansafo mienu twa aba se ne etie bia abani be wuntem because say nka awade anka enya 22 years sabre nka omadane anuafo nti kasa abe de nka ye fefefe akono a nka enye se nka afa ekura ne nka ebegu na emom lawyer mienu na ahia nti obi animra ene obi anim ne right eno na dia abedru ni a edu oyo omo nkasa ye no omo defense ya omo defend omo ya utimi se obi a obibika na obi a obibi ye enti aba ne se ya wo a wo pe no wo mom na wo se obre wo ho ase menu yen se wo pe oba anya ne nyina na wo se so because wo ba wo se space no opie kura wo be ka se hey enti wo se ne ma bi wo bu ani gusu wo se ye bonsa mpo no bi ba bonsa ensa no ye ne aye bonsa ne ye pese ye gege ho ma ne ye den obi abefo MCO ebi mi ko ye bi wo ba bi ena me se o ne yanko brebo no wono ne fro pata ayori sumai eda ni gina wo se men so mbosom na me nye ayi wo de bia na adwe ko gina ye but said your can yeah boy me kura oba de nka me dwa sa ne te me nka me dwa sa ne te ka be dwa sa enti wo hu se eniema bi wo ho a ekoso a ema wo hu ni se ebe ma no ope wo ba no na ebo mo wo se nka eniema bi wo na ka obu na ni guso no se nko onto wo kasa ya ma ni ko tie abusua no se wo tie ni kasa ye ni mu a waso wone papa bi na tie ni mo ene wo se ma agina ma awade a ezu ebi kura obekomekomu no se ye no kura se bibi wo mu a eye awurei ene sa nipa ne mienu a abusua ni mu enso wo de akwasa ya abusua ni nyina na sa ye de begina public kura na eka Dabi de oya announcement re ya no ye kwatena dwene gina so tobo awura tie me se ye no ye kwatena dwene gina so se ye me kura nka medwa kamedwa ye twena dwene gina so ye frade bi in journalism exaggeration se wo exaggerate ade bro so a be dane sebe nonsense and make sense enti mo am yes MC so ayi ase no ni o ma bi wo mo so exaggerate munso so nyeje ho na mutumi jeje ho amane sa akopɛ asɛm foforo de ɛno na meka sɛ nye ɛno na meka sɛ ɛniɛma bi wɔ hɔ a yɛmbu yɛ ni guso so wɔka sɛ wɔbɛpɛ ne nyinaa frenche mo so dia ɛne ɛnwo ɛna wɔde nya badwam hɔ akora ne wɔse wɔyi adanse ɛne wɔka na no tum na ka akyire wafra bisa so wono endi hɔ atesi a wakasa mana kotia abusua wabra awurai obia ma ye ne ho ade ma wo mo no de o ten sɛ okogina abusua nem sɛ nom kɔ ka asɛm nom kɔ refer asɛm wo ade asɛm na abeka de o kan me ne onya adwe akra beba me ba opanyini de o kasa ti a no so opene so na aye waje de no kan ye kasa ti a na minti waje me yire de amani pa fofra ma na ye ne ho ade wabra me nim tie de abusua sa na no ye kasa ti a na ye ya obo
asɛm a wo ka dia me ne wonya ade na busane se ya be ya ne ho ade ampa nso ana e say we twene mpra wa akira abusia na ama ne twene maame mo ha die nti a me ka kire o se me ne wonya adwen ne se metia yi ase oba de mensa brɛ me ensa na wo de brɛ me no wasan befa kɔ enti kire se oda so ye me yere amamre kwa so me boa na enti se okom ne Dabi yime bi na no me nkire odi enti a me se me ne wonya adwen no me pese mbusa o se mensa da so wo ba ho a oba no oda so ye me yere ana wonya me yere bio o ya sa wo odi awo ye okay enti sama ba yie na wa yie na se no ya bebo nsa bebo be ma foforo di kire se wo no na yi oba we kunu na me yi busuani dance a ejade ya kasa ko ekoma ni ko tia wo mo yo ka ya kasa tia na dia kasa tia be tia so ko na sa awura yi wonya ne ho ade a ana sa nya ni kunu won kasa nkira busuan no sesei ayi obi na mi dance Dabi me so no ya wa ya nde ya ma ne me so yi obi dance ka kire ne we ya bebo nsa ensa obebo ya na sem sei na walker enti me you dance here me you dance here ya no ka to so ani asem e kasa dia we ni kasa dia ni bro so e dia ananya atani ene dia atani ne dia ya me so no nya enti me yira asia we ni ne eno ano no atani ne dia o ka to so so wo busa dance ya ka wanu meba me to wase wa kire mu anya dance ni eno ya wo dia mi so ntama enti sa mo de me yire ama obi na minimu a eno na ya asem bisa no mo fa ma wo ye wo statement ma be nkyere wade bi ye wo statement wanu ati Dabi wanu ati kasetia o akura nyina no ti ye say amane kasetia abusua wanu ankata enye ho do ka Dabi a ho so oba yi be ka kire ne se omo no dwetire on fa we papa say wenu wanu akai mantisa o se amane kasa kreatia abusua Dabi wan kasa enye me manim ha mantisa enye me manim ha fa wanu sudia fa wanu sidam ne Abraham enti de na me ka ema o yen se wo pe oba na niam bi wo ho a wo se ubu ani gu niam bi so okay ene ma me ko kan se o kasa ma ne try a wo wante mase no enti na me susu ni se enka ni yie mu no enka oyi adanse na nka wonka na no ntum wanya adanse enti next time asem bi ba na wo kai hono na wo ba be kire mu sabre na ne buofu no ande se wo se ho na akra so nya tu a enka do be kum nipa ne buofu aha no tiram se niam bi wo ho a wo ma na koma nye dey emra fo me boy be me ba ma o kan sa na no wa anye hwe ankoye bibi o o se ho no na nka minya atu na bi wo ho tobo na mete ho asem nsore asem ame nsore enti metena ho a fa wanu si odiafo anu si enu nti no etiefo ni me tu no fo se eniema bi wo ho a enka omo na koma no nye dey enkofom me yire obi kofa no a me wonna machi ma ade enche enti me mfo aso se sebe obi nko gi obi yire anaase obi nko bo adwaman no bede na chi ba ade na ye me kire ne se eduru ba bi na se na ni je ho dia o ma niema bi wo ho a won mene niema bi na niema bi nkofom wo yi adanse nka mo onto aso bi eye so yi adanse se ne tie bia da akyenya be ka asem na raise asem no e dia aba ediga no de na nka na no ano no awu se enkwada ne hwemu no eye medase otam na wa no amma magina kwa otam na so enka be ba nkwada na mpasa me kiro me nso me kiro bibi me ne wa anya adwen wo baabi enti asa me nso me kiro bibi enti se wo time no na wo de betka yo na nya time eye within na enti we kura am di 2 ka wo ho okay ejabre monfa no momane mfa na adwamame na yenhwa de bi enioma bi wo wiase oho ye wo uko English mu a ye free bibi making a statement and asking a question me seminam ubisam say hey wo ya aboa on me ka kire wo se menya aboa metwema kom baby metwema kom baby wo ya aboa wate what make a statement enti ye direct to me se mesoso a mesoso enti ye wa asembisa ye wa asenka me ka asemonko me bisa asemonko eye me yere se be ma fofora bebo nsa e wo me machi a describe se nipa kro no as ekuna mini problem me yi obi adanse na me ka se enti abusua mode oba na ma wade na minim eya asembisa enya kasetia eya asembisa se dia make okay atie for dia no oba de ka ne dia make moma yenhwe eja bre
na Krobea me pa cha na umpomu Nyankopɔ tumi ho ɔden sɛ botan no ye de Nyankopɔ ne ase amen enen so ye yawa da bio kwasem trudu eduru sa abre yi a ye ba agya bre waso ye wada roma fie wuram jo na Krobea me da ase ye frɛ me agya Abraham medium ni dumuna ene habama ene sayarawa ntimi sraw se yare bi haw na odi akina ko hospital hodo asorofia hodo sabi abosumfia hodo ne enkwa mesaw hwemekira kwai na me so di Nyankopɔ di adome no memfa mo na Krobea me di edro bia ba a kyese me kura agye me nsem edro ne ye ani edro ne ye ani edu na mesaw wa sabi wodi wani huna de kura no doctor se wani bua na wukura wodi pescato 3 months time mesa benanso ha me de nkrofo nson na experiment 3 months time no me di mumiensa ebeba ha sabi doctor say omuhu na de kra na mama mo duro ni bi na o ma start a omuhu na de me do beba na Krobea program so na mo sabi omuhu na de na ma ye operation e bia o de etabi na esi woni so ana o de ohu na de kakra right so ahunu mo de ye kyesem de duro ma 3 months na free so tie ye e duro no me wo de obe no mo ho me wo de begu so etibe musam se odi do megu nso me se odi begu so so on fa nguso a fa usika tran fie fa yare na bom se odi begu so dia bra nye skedi na mo me se edo Nyankopɔ na de ache me wodi na mo bi so bokina ni bi so na de edo na bra me bo so miensani man kan ho asem da na me se me ye experiment no e de chance edi me so wo ani hu how na de china hospital how do nyina na enko me no eno na me kan se de mo a wani hu na de kakra na light so dem a na eprunsio anase so keka ana bibi sa na metro insafro se hwe mekira kwai ne fa bra kumasi ohwim eno edoro bi ni bia me branch bi no yise kumasi anko ohwim school junction ho wo ba so peja Abraham wo ba me ma o se no bi na mo asabi wo na de kra no wo de 30 years kwa na se wo na de me se me ma 3 months wo de tenafie 3 months ne so no me de grofo no ba na mo se wo ma hu na de ansa na wo se ni parametro insafro wo it me so wo tia ye be mo nyima no nkosi boni apart from no wo sisi ya wo ya na wo chika se ya na ona na onsa ayetititi wo to asinti twetwon ukotwa scan yesi wo chinka se ne emo bie ana osisi no emo ye kuro ama ona na onsa ayetititi edinti o Johnson tentem o Johnson akra se bi o Johnson enyenyenyan yesi se bi o yehwe wo mogam yesi emo bia ba mogam entimi se wanum nu anum ama wo yemu dwaw obuwa no hyehyew tese ho hyehyew anka se mo bi ni na ho nyenya se ngokodwie hospital be na ankoye lab be na onye wo mpa ne ekọ blema ina still ya leda so ho me tumi safro eno me ma na otwe na pena sa ni mani nya bedi na otwe ni obiom ba bia okwa ne ese mo wa mo jam ne ese ochinka se bia sa akọ de kohwe obekọ na sa cartilage na ayo ni nyina ba na gege na ayo na nyina ba timi so sa semi ya de na so do ya le china nya no do ahwe jabro mo chira kwa enya me ma no ko na ye wo ebia na so ye oba na sa de ni bi ye ama wase kekaw ama nsuo bi gugu ama o menses no emeye aya na oyam ye oya na osisi oya na ochika se oya was na ho hyew tese ona tika krebia na wabre mo sa ankofo nyina so metumi safro mmra jabra mo wodro nya yi se fini nyina afro mo eti wo no mado bi na se sa yare ni jaya enkoi acha na asaba ntini se makwa manum nu anu makwa na ba na be ma odro bi natural antibiotic edom de ma won ebe kum sa moa no na ahye won kosua na asiesie onipadua de mo na se no se mo na wura kidney mo so mo wura liver mo so mo wura organs bi onipadua won so no wahara bi biam no me mo do na akra no nti ginamba no na mekira kwan wo kumase abonti su a ohwim school junction ho kasa peja Abraham number ni ye 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and me when you me WhatsApp line obet my tap afa so obet my voice note 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo makasa asem no yo na me ba kokram tonu fom me se sa abosom ye esim eba wie yesi na ye kokram bosomi a ye de kyekere emma no fo hu hia no because ye we ne no ye num ye mema mpo de ye nyine no ye sa akoso num nkakra akra kom se bewu etimi sa o ye oba na utie me na dwo bia beda nufum yesi wonya breast cancer onufum hyehyew onufum tutu emokekaw o mia ye ne nso firibu ba anase dwo bia bedam ama onufum na ye did se azuma no buro no me sa wo de akini enkoma doctor ntwa se akwa ye operation po na asa ba wo de metumi safro
fabra me see da bia me ba me ka se onabo ma so kofi dwuma ne fie lechi o ma me bi te ho ana wonya breast cancer Ghana ha oncology department o ma dwuma hwe no o call US ya won mpane ye scan ahodo nyina da chese na chi nyina drum tum se sabi obi e dia ba abro no ena no fura ise tum na nsegu atwekọ o ma hwe TV ahodo nso dia ha na MC TV nkan na me fa mai no ba me de bebre na kọ ya na da to so o mo dia hwe TV ahodo nso o mu hunu mama da do ma ni nyina kọ enye ono ko me se breast cancer ma hebro 1000 okumasia enti wa do bia beda no fum na dia chi eme ensu enka se breast cancer de bekum enku ejabra mo ho timinka brantem doctor fo nyina se utu na montem a ye hwe ma ne ko sani a tu na mountain na de ko hospital no obhwe ma ne ko sa na bibido so tu na mountain na ba ye hwe ma ne ko enti emfa nko tena sabi doctor baby ana herbalist bi wo ana so bi wo e ma na nyin sema ansa na aka so de bra jabra mo menya magician na me de oba asa ye wie no ma be commande amana ye brantem na osumi ma woduro na se na no furu dwa dam emututu o mekeka aye den no ma mo woduro ma ni nyina na me de yedo ma wa aye nansa obo se onu funu aye den na sa se na ne kakra na dwa na etwe ba fom baby ane po no na ni nyina na ne afum abla doctor bia amfa kan ma hwe me wo ho dance se ka se ka afidie screen ka se bie phone lines atuma menye nipa mo afra ko menye nipa be wo ha o me frafa aka breast cancer ho se me wo ho do pa ntimi sew emfa no funu ko ba bi e ma doctor bi nko twa emfa do enko ba bi ma doctor nko yi juwa na mfirim oye wo yi firim a be san ba ese se dua si ho ubu a enso to go so fefenti wo ma busa wo mo nya breast cancer na hospital e ye firim na wo na sa bedem amanu mo na ba fufuro ntimi sew e bibido de ma wo na nane anane na akum wo na ye firim kuranti je number no na hwe jabro ma chira kwai breast cancer professor ono na say number is 0242 76 48 35 and what be 0242 76 48 35 and our WhatsApp line is 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Remy stobre yaribo e friend sickle cell out to 20 adinfo na ba na homo jawe no e boss me kotodwe e boss me chika se wo se me na e bi okra timi dia homate kire no e boduam ne na bo ho se be ya na hututu no be jai e bi hanke ofie onyina be sa iduku e ofie onyina be sa boss na hututuru chese na ntika krabia na abre o mo boss na mo nyina ri nyi boss de mo ja kwasi ni so boss ni hu so nyina ri de so kwasi so o akra na wa nyina nya 20 years so hwe na baka sa fe wonya 5 years wonya 10 years so hwe na baka so nya 2 years chese ono wo chese ni hututuru sankofo so ye kofu bi o nim ade na doctor for say he on tinya 25 years o mo boa me wa duro tatahwia me se de ma wo de obi o so sickle cell patient ni nipa bi wo sickle cell omla me nto nchia me de don man na nkwa me pa na ba fa no ko hospital ko che krata aka chense se wo sickle cell sa krata re bra me mo ye photocopy ato na me de do ma no e di bo so me ensa sa fa no ko obeko de nipa duam e ti o tiem na ba no ahotutu ni de ene adin fo no bi fa bra obebi so a wonyinsen na sei e ye fibroid ni sa ene dan ne sa enam yare na ye sa wo so sa de man bi ha fa bra me mo duro acha kora bo so me ensa ene so ba ene okuru ko hospital na mo ko hwese oni low sperm count bi a so oni bi ya bra me ma o ma no duro no abla ba ma no tene ba bi no so na se bi wonwo yale bi ha wa me mo so no enka se jara me wadu fa bra o breast cancer fa bra hepatitis B fa bra stroke fa bra ulcer fa bra ene dan fa bra diabetes fa bra sickle cell fa bra eni titiri me se eni wa hu na de kakra he me mouth trema se woni na nkwa na nakro bia ba me dance sika bia ma ji bia me wa de ba ma e na ma mo so hu na de kra me se mo da mu peskanto after January me di sango for be ba ha o ma me de do mo hu na de kra na bia ba ma start hu na de o ma be ka na mo nyina wa ji twitrada na do ma be go jabra na me de do na boa mo nyankopɔ na de ama me se me mfa mo anti me sew mo fa ba bon tachire na ne o ma me de ama mo na adanse mbra na adanse ba Ghana fo so e be nya mfa so monye number no number ne 0242 76 48 35 and what be 0242 76 48 35 me medron osukuntu jai osukuntu I love you osukuntu he me say papa ni mami a omoku nyina obe na ba bi something which is there na chese bia niam bi nkowi he wo ye bema na pese obema ye dia beje mema do bi me see a friend was sukutu wo bia na bema ma ye din na otimi de pim na dia pim na dia pim na do flat no ye mi wura na nsem bi ma bra bi e friend Mr. Boache wotimi nchen wa ba bi ai
awurade anopa pa no to koko na ode brams da mi de koko de mempe o se ma mo aduane na woni ade mi na woni agya pa de kese be ma na koko de ade me be no badwun so e kwa no se woni me wa koko akoche ko ni be ma kakra bi na ba sa na yire bu na najo ni yire bu na najo ni be ma ne nkwaye just 2 minutes enti mi duane me na mo bo wan pibi o me se be ma big brother fan club yempe talia fan club yempe mushroom fan club yempe be ma otidin tan yechi na busa sam pede o se po so good na me say I love you was so good me say me hey me say said adro wunya bi na wusu akoma kra mo bi baji me medro bi ya from Jabram number ni 0242 76 48 35 35 WhatsApp ni 0549 10 15 Kumasi abontin su mi ohwim enkran me woda koma abrowana na sunwan mi wo estate ye frame me Jabram da se ne senya mi ankuya mo besa atinka me dem ase mo piafo ya da ase eburu arofo de ade hye ejabri na enawiai ye ne no ehia abo enkomoyi yankopon inhyira no na enawiai ejakwa me enso ewa ha ma me na Volta Drill Limited fo nso ase ene onom achitae me mpai bone se wuhia nsuo wo fie na wode wo ho bata Volta Drill fo a wawie muntie Volta Drill fo ne nim nsuo tu Volta Drill fo onom ne beboa wo ama wunsuo a watua asei no ebesan ye yie ama animunyam asan bemu bio obesiesie opesu otu a obetu ne kama de ama wa hawo ne ho kumasi ahodwo da ban no main office ne wo sinwai tachima ne do ma nyina nso wo ho number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210 mempai bone se enkasa nkomo a yedi enti ase anya adwuma na nkasa wade we nsan kanso kebe mi do eja mama tu pe wate na wate me nase so na no me kan se sumie madwene na me debi a me ka se ma obi an fesi ka sa aboada sika nya aboa je ekwa ebe nyina odo no ho senka papa nse mo bi ka kra bi an kanya de bia adu ni kaka ni ka kuma bi papa ni se ma kanya ba bia ya duru ni enam se sa nyini nti ena akofa we nyina ba nya bi odo ho odo nso ho mi ka se mi na no se mo hwe ya enkola no omoda achi na omukun nu o se abiduro wadi skama on fama wadi skama on fama wa hwe yim pa se man wo ma de wo nyini 18 no me ko papa wa ba na okọ ba di fufuro me ko ma me wa ba we kan papa wo me ko ma me ho na okọ ba di fufuro o mbe hunu na o no ma sai asunu mi enu nya ntokwa sebi ewura na ewo kwa emu no o me ne bre mesre papa yi twini nkunu saa so na me nua ba no so twi kura pa o mi enu nyina we pia we ni di achi we pia we ni di achi ya ko fa asem ni nyina ba no wahu se ye ka asem me we babia mistake ke se pa de na no ba de twi ho na nam ti ase ya bon sa mistake aba ko ka jai announcer no MC no betumi asa oh we de mesre mo nsaboya me ba e bia sei nti mesre na watwe asan na papa na kuma to ne yam se ko kura bantan be ko kutwa di patriu am bisa se me boa se no kura bantan nko wahu nko kumuni pa because odone yire pa obi na me ka ba se meet me pa mesre mo enkanto ko pa be se yina so nkanya agro na mesre se mi nua ba na o mana kuma mrefe na nso papa bi ntongu sawa race ebe ye pa okay oba na ase enyeye enti arofo se enyeye dia eye enkwada ne ho nhyehyeye no ene sese yisinipi afemu ntie se enyeye dia monya atamfo enkwada enum ene wo montem enti enkonkoba so obi befre obi edi na tem obi nya obi yiri bio obi nya obi kunu bio obi ntumi mfre ne nyonko ni ne nyonko atem ebi nsi ensesesi enti enhyehye ye kora ebe koso no ene sese kwabrane wote ase se oba yi nya wotamfo eye nkwada no sika na eko enya oba ena aware no ana aware no eye awurai ena ne wo sa ama no ne enye sa hyehye na somduemra ate
asese ya tobo enye ya asembia bio momye nhia ne enye saa nhyehyeye no na afei ye nhunu sene yesese ko adofo saa nhyehyeye ni sia ochine nyankopon ya adom a ye beba abeka ho asem de akere mu se ye koye nhyehyeye no ba bia akosie nie na afei ye hunu ba bia susan de brode ho ofa ye da mase Awurade fie heba center e wo Kumase Kronombo sie Red Park sa wo de ho bo wo no mo a wo tiyade na wo ho kyerɛw pa wo ba papa ne waduru tatahwe enam yade tete wa wawie se mogya boro so twere yade a wo ho problem